no so papa usima edu enso hey omanfo atwa ben wakasa fidie no wakasa fo nyine Sompa TV no ende ye gina so den na bronya bosom ya toso enwatwe no neda etoso aduasa bako enene 31st August 2023 krupo twedia pabasa yadom wakutwa nso anan ankanso wono ana ebo sadai enya asam keto akra na bodofo meka kire wo se wako achi ahene wono na aya prakasa jamadu wofiti krotia na ho abo afiamu Sompa Asem Mpe Nipa no wono no wakoduma samo hwehwa fidie ema tomo bedie kopa bibidie Asem Mpe Nipa no yene aka ye hono no na sabre die baton yene kura yen eno tie ne ko ade akoya nim nondu so no ene be sori enkonya so esisi sama pomenti me ho ase eno na ne beda Sompa Asem Mpe Nipa ya pane poma sibre na ya de ama anya asem keto akura enne satri nyina ya ye ready ene jesi number no bia boot jesi number ene shingard no obia bone de anya asem keto akura na baby ya konde keteke ene ye de eko tukuchaka na ye ko ede akoya nim wo muna samwa agina adwa saa no di for Pokwa David wono so atranse ohene yire maame yaboa akua asuama bronya woya abrewatia atranse na bema wusu kantankraka wono and chief executive producer majumade we saa ena na ya mensa abrampa watafri jaka producers no oyukoba enso eka producers no saa ena abrantia bakui bansu ni desie no ai ena ketekete yakoba na de wono ampa na mire ya finidin na said ya no obo 19 no wo ba sabia no adama no ho ato no to ko dawia kama okoda ewia kama na ena no pay no edua se no obi a won pa futo ni atrati bia no duru ba bia wotiri ko tofra ne amane mu ene na ohini ni etu ko bafo na se no si tunefo no na ye mesire o osonsu ani akeka kom kakra aese chana ni amimina di nani no on se ya no mani chana fo mani akeka kom eno ose o ani bia 90 no ntino muja na we animia muja na we nenso so no sanye 90 no ena ama muja we de ani hweba bi efire eno so ya asem a wo hini katre ko ba jesi animia ba pani na otunefo tena ko ba ayedin na eduru baabi asemfo so de firi na ni baabi efiri wa ne so trimo ai ya ni firi wa utie so trim ko ba jese semprimo no obo adwuma papa na wukọ MC a wo so a Kevin ene ono na agye ho aboso ode Sompa Asem Mpe Nipa yede ye ko social media handles Facebook and YouTube no one for me catch us Facebook no Sompa 93.1 Sompa TV Ghana yes subscribe on and share afufro rebi wontie bi emfa free ho sa and aboga for the YouTube no so Sompa TV Sompa TV subscribe na share afufro rebi na wontie bi emfa free ho aboga for no eni ho agro kra na ya nam kwa we so ayebecha diaspora group no omo ya de papa Mama G wa ya de papa medana se ene Mr. Gabi efri se me birthday no omo aboa mi o ke adu bema omo aboa ama birthday no medini kama ke kawo bia ni ho ba ho ke kawo ba ho no no masegu efri se Osei Aboagye na gasa no me ne krupo twedi ampo ba se yadom ne nam eno ntino se oye wa adwene se obekun atiame anya adwuma kra eno ti emfi amadie no eye nyame nhira ona de maame nyame nhira na mani ba ye odefo na Osei Aboagye obradwuma memfa bi nka ho eye papa we nko a ohira me ono obi ani nkonwasie eye tietie asi untime nyame hwe enne wakasa memesen ko na mekogima home a eye ono anasem viso na de me baaye wona tede wo yeso ase ede mame beda na ase wakwani asa nyina so na mafa ekwa we so baby a me maame wo bia no baby a me maame wo bia no me ma no trambie pa na mrepesem no ye nyina ye behiem efri se
wa bremi hu ye papa enya asem ketu akra mi kofro bo fo mpa ba maso ketu o me yipa bra na Osei Aboagye Oforisuo ne ti Oforisuo me ena me ti adwam nam dia Asem Mpe Nipa ekobose asase so omra samo empom te say Oforisuo be ma nyanko pada bibia boko de bibia boko ya da nyame ase bibia boko ene ya wada ochimfie meboa ochimfie ochana ebojaye no abibia timisi no bibia timisi fiada enada ne efiada o debi enane sa okay wani abre nyanko padum birthday na kwawiye akwawe na okan bibi se obi antime nyowe debi nyame ne so bia no ni ensi akan bia obi antime nya bibia bra me nyobia se birthday no ngwa na di oh yes se onu obi ani na fe hwan na ne usi akan ya asem man fansia netiawa pokwa bra bibia boko de o nya metiase no okay nya metiase obi aso ntimi nya obi bibia obi antime nya obi bibia ada obi aso mo obi bibia enti obi diri birthday no invite obi anu so obi antime nka bibia enti obi amu akutia birthday nso no ka wo se yen nyina no wo se ka edie mu yi mi firi mu sanete enti mu kan de wo se mu kese okay ai afeso anu adu de kama kwa mi so we die nim abrotia bibia bako de twede ampo ada romance me ho eden okay na nipa ba ko ho nse dom dodo ye say the voice of the people is the voice of God enti nipa dodo no de ombe kan na ya na mpempi na ye adwuma enti sa kwa bra ubedin ana no person ba ya adwuma e ba ya adwuma ene mi anu man nkasa enti na oye sompan komo na sports for no so ya na nipa dodo na ye krado nti no ye nua pokwa bna wantimi antena mu bi na no nkyere se won ka ho na ye nyina ye onokro ye na se omo breaking ti na metwa cake no ye nya na metwa cake na me bai no ase awura mu nti no so ye nua pokwa blanka na komanto no yem na no ye adwuma unfo do so awo ye ni nyina nya birthday nti na beja sompa nkomo nti enti so ye da nyame ase ye ncha ye tiefo ne ye hwefo nyina ne diaspora group ni titru no ye da wonom nyina asesa abribia no wonom tie china YouTube titil no wonom enfe ne agro Sompa TV YouTube na Facebook no Sompa TV Ghana and Sompa 93.1 Twitter no say Sompa TV/Sompa FM and somewhere na ye ba no foso wonom anya bi antia mayom hu nti obi antame chuku na woni ye che ne ye wododo na ene de dan wonom ye nto eso ye okay na say ye bre no ya na ebi ekodim kakra enti no yatiasi so no ye ko akoyenim wonderful enemafutu sem no ebeye tietietia eye tietietia na edru babia ya na afutu sabiwa ya na de faton ene besene edeko enuti no wonderful ena afutu sem amede ebre wo no aboa wo pete wono ne afra no kokosachi no na wonderful aboa wo pete ese wono kokosachi no wono na mpempi ya na amafo efra no nyankompa sachi no na dodo no ase wo ye kwasea sa na dodo no eka kire aboa wo pete nanso aboa wo pete se wono de ode ne kwasea panyin kire na wo pete se ena nwumire menka kire wo se ebi fo no se na ho brasie nti wo kwasea nanso aboa wo pete se ni nyansa de wode oni nyansa de wo hu nanso aboa wo pete se wode ne kwasea epenyin kire odofo ena nwumire afutu sambai ena mede ema wo afutu samu amede ema wo ena anwumire se kokosa chise wono de ode ne kwasea epenyin kire sana nyankopa satie se menkan kire wo na ebise sede na ho brasie sitie no ntino wo kwasea nanso esa na ho brasie ntino wode ne kwasea epenyin kire odofo na anwumire asem wa mepese meka kire menua ba ma me mame ene me papa nom ene anwumire ene se dodo no na amanfo betumi aka fa ho dodo no na amanfo ebetumi esusu ede afa ho
nanso ɛna asɛm a meka kyerɛ wɔ na anwumire ne sɛ wode wo kwasia epanyin kyerɛ na anwumire yi akabɛboa wo yie pa saa na aboa wo pete nyankopa sɛ kyerɛ sɛ menka nkyerɛ wo ɛno ti anwumire dia bɛyi ɛna ɛkɔ so ɛwɔ wasetram ɛne wabrabom ɔdɔfoɔ sɛdeɛ amanfoɔ esi ɛkasa ɛfa wo ho no edi a yɛbɔ wo no ɔdɔfoɔ sɛ yɛdi papa nko adeɛ deɛ woyɛ no ɛyɛ ade papa nko adeɛ ɔdɔfoɔ na anwumire ma asɛm nyinaa sɛ fa akwasi apanyin kyerɛ wate ɛbɛboa wo yie pa dodoɔ no ana amanfoɔ ɛkafa wo ho sɛ adwuma no kora yɛde ɛma wo no woyɛ ɔho minim dodo adwuma no yɛde hyɛ wo nsa no amanfoɔ kyerɛ sɛ adwuma no kora nyɛ wo fa bi die o ɛnyɛ wo papa bi die o nanso so asɛ deɛ wagye ataa w'ani aseɛ no ɔdɔfoɔ eduru baabi na saadeɛ bi na wopani yie mu a ɛnsɛm a yɛbɛtumi aka ɛde afa ho no ɛnyɛ nsɛm ketewa koraa ebi wɔ hɔ a wote paa na wɔse bɛtumi afom nanso ɛna anwumire wo pete sɛ fa wo kwasi apanyin kyerɛ ɔdɔfoɔ eduru baabi a awadeɛ na wote mu no wa ni tua sɛ ɛnkɔ yie atete nsɛm a ɛkɔ awadeɛ ne mu no nyɛ nsɛm ketewa o nanso so nyankompa sɛ kyie sɛ Sompa FM kakra na akokɔ adinum suo ɛno ti sɛ ɛnkɔ yie no eduru baabi a sinkete vita so tenaseɛ kakra na dabi no ebɛyɛ yie ɛno ti nyankompa sɛ kyie sɛ na anwumire menka kyerɛ sɛ awadeɛ na wote aseɛ na wo nwiinwi ɔmanfoɔ etugu asom sɛ gyagyaa no tobo ase ma okunu oyire no wate na fa akwasi apanyin kyerɛ ɛbɛboa wo ɔdɔfoɔ sɛ wode akwasi apanyin kyerɛ na wako ade akɔ w'anim di a ɛmrepa no nkunimdie kɛseɛ bɛkɔ so ade ama wo ɛfiri sɛ korɔ bi asante kɔtɔkɔ sɛ abotrɛ awie ma nkunimdie eduru baabi a wanhwɛ yɛ abɛka sɛ wo ho hia nanso so no ɛmrepa bi ɛbɛba no sɛ yɛ amodin wɔ abusua ni mu a sɛ yɛ amodin wɔ adwuma ni mu a sɛ yɛ amfrɛw amfa wanka nkonwasie ne ho a eduru baabi a decision na ɔmo bɛfa no uni ho a NCP saa na aboa kɔkɔsakyi sɛ menka nkyerɛ wo ɛfiri sɛ aboa wɔ pete no ankasa no eduru baabi no na amanfoɔ ɛmfa no nyɛ hwee baabi a yɛto ewura go sumina so no ɛhɔ ɛna okɔdidie ɛfiri sɛ ɔso mpɛne ho asɛm ɔdɔfoɔ na anwumire sɛ woyɛ ho kɔkɔsakyi na empo sɛ wayɛ w'adwene sɛ wobɛko na ade akɔ w'anim amia bɔ dimpade a ka gyina baabi a obi ama hɔ na hɔ de obi toboɔ ba hɔ a ɛmɛsɛe obi ade amia ma odin ɛno ti kɔkɔsakyi ho ni mfasoɔ koraa no eduru baabi a na aboa wo pete ne ho wɔ mfasoɔ yie ɛfiri sɛ Sompa FM ɛsamansamafoɔ adwuma nyinaa kɔkɔsakyi etumi ɛyɛ fa firi sɛ aboa bi ewutɔ baabi a ɔno ɛna ɔkɔfa no ɛde ne kɔto twene ɛno ti no sɛ wode ɔkwasia epanyin kyerɛ de a ɛnɛ susu sise ɛwɔ w'abrabom sɛ adeɛ ɛbɛyɛ akwansideɛ ɛwɔ w'abrabom na wobi ba betwintwa wanam ɛwɔ w'akwam na ɔbɛkɔ akɔkasa tia no na wakɔtɔ funa mu no eduru baabi a ka kɔkɔsakyi sɛ ɛsan sɛ wode ɔkwasia epanyin kyerɛ ne nti no obi bɛka ma memfii no wate ɛno ti ɛna anwumire yi sɛ wode ɔkwasia ɛbɛtumi apanyin kyerɛ a tutuanamo ɛfa sisi yie adeɛ a ɛnyɛ wo dea ɛmfa wo nsa ɛnkɔka saa na dwumadi a ɛde ahyɛ wo nsa no mɛnyɛ no biadabiada na saa yɛ ɔba mu dia ɛmfasodeɛ pii na abɛtumi ate ɛde afiri wo nnwuma mu ɛmfasodeɛ pii ɛna abɛtumi ate ɛde afiri w'awade ase ɛmfasodeɛ pii ɛna adeɛ ɛde ahyɛ wo nsa no wobɛtumi ate ɛde afiri soɔ ɛno nti mansɛm a meka kyerɛ nyinaa sɛ nyankopɔ sɛ tie kɔkɔsakyi sɛ fa kwasia epanyin kyerɛ na ɛbɛboa wo na asiw yie na asiw kra enso yie Osei Aboagye Oforisuo me na mede afutu sɛm wei ɛbaayɛ
pokwa bena bla fa wo kwasia epenyinche ya minshira pa message ne kama miso na miso menchia asafo Peter Peter miso menchia woda mechia ana minua be ma no wo go so I embim kwajo space miso mechia because ene mebla omono ni kan it miso mechia pa na kia diso miso dia won kakra oyibo national media wo asa seni pebia no obafom na otobo ase wabrabo mpa because ewiase ne ebi wo tumi sini bi ana ebi so ho odin sini bi ebi su sini bi ebi so eswa sini bi ebi ene nipa na okoka no na untimi ene ne stande edi anobrebre ema bato se onipa bia o kale ho na se bia wo kono emo wa awose wo san ade bia wo ye bia so onim se ade wo ya meye no adwuma ya meye emo me ade me ko so hwe mu a jaye konkon se wo die ne so onim se ebe hawa ana ebe ko tie wo da cha jaye se de ye kan ho asem na abo pete da bia o si bola so ho ne kwa kwachene nam de aba fie se me kwa kwachene bitwitwa na ye aye nkwan ya na afode adi enso so ebi so ne yewene nam ebi a na ne nam kura desene bi akokɔ na enso nam se bola na ɔte so nti no nipa mu no abre bia mitaka se nipa bia wo fom bia wo na dwen se o jimi ne ho no obi ntiase obi wo no baka se we jimi o we de ja na asem but wo de ne kwase penyenche abusua na ufiri mu no abusua ne ye wo ufiri mu ba ye na ye twa umfuruma abusua ne ye dwale wo hwe wo nso gu abonten ene fie ne ye mu no efie wonye o efie wonkoye o efie wasetana nye o ne mum so de ugimi no kwasia etena fie ho a wutimi yeye se obra ho ase pa tena fie ho de ni die ma omu a esafata omu a omu jaw life ma ko onim se okoye ho akesesem minim obi ntimi nyam hwe me de maben tumi be na wo we wontimi nkawia bra woda wado that day na be de twam krom that day na Asem before ase obi bia dwuma ma wo fa wujimi sha ase wate kakran ebe koya ma minim papa bi ye fene yopoi na misiano mi hu na cheye na miswa papa no to nduru oto nduru sa besi sa amre papa na bobra nanso na ho brasie ni na ho foma enidie odwo kasadeni kasapenti no abrani abrebia papa no o yulma pa bastene no hoden enwe misiano fa ukosia penyinche drive ni ye toka ma wo bra to obu asene ne ka wura no nya fine didi mani bi ni ka ne se ya enkoje ka wura sika ebia na sorry na no de se skana no nya dia wa tubutum ne kuku sisi no ne jase wo ye djuma kakra no ofra ka wura ana ka na sei abraka no kra bia na sei ye besere obi akoji lo amaw enfere ni munya fom ye mfane konkotum ono ne kosaye ana ye dis lo ni ma ho ento so wo ya me na kwakotum bra fa okosia penyinche abrabon so mu ya unnim de obinya se wote ase ne se nyame wofa na umu obi a onika na se da sori na okọ na onye wansi to dwande a ebo nipa abrabo etimesre yemfa ye kwase mpenyinche ye kwase ne se ade aka ibeye bufuo no a okra bebu ho ne chie no okra ma bepo etu wote asem a mempere efiti prekope enkasa na menye dede wo ho bu anichie ne twemko
na asem na ba beto na so fa ko se panyinche na do ko se panyinche a wa bra bo no be ko so tenase a ye tu oduru ko a enya de benya because one kasente ubi na akofa oyeni e de abro fo so me da ase okay omra Samuel ofo me da ase mama nchia me ame nana mi pen bibia nana bokena o lobito efre baby shobolo na mangwase nana bokena nana me chapa ene JFK we contractor so me chia ne pa ofoshu ene ayeda mama nchia kokode fan club okode fan go me resesa ekuno mrante fan club se wa mo me hu na ehu kwa be fasho me chia chama wodro wono nkrofo me chia mo na man 88 fan club ke yadu bema ode ancha wana se amadwuma ke yadu gas ana abrotia me sasaka se ochia na so akodi nkran nti nyame aduma Saturday de no wa oba bibia be fine also ma Oforisuo so happy birthday Majelis Oforisuo ne ozo ancha o cha ye nyina Oforisuo na ozo de ne birthday Sompa FM Mr. Saka ozo cha na kwa kuyanko otam no anso amaje afuru nsem me kaka krabi oji anyare fa kwasi aje penyin chire de te se aboa kokosia chire de esa asem no kototo no de easy se we ni kwasi e kakwa chire me dedicate ma omo a womo ne amanfo mate ana womo ne obiti ne ye hye omo ne ye ya ene sa topic we me dedicate ma womo edru me bi afa kwasi penyin chire no enye se bi anyin chire asem obi eye papa nso wawu ntem but nyin chire no egina ho ma se pedifo se ye power pampa mu a na ye hye den hye okomo den enu nti ye nhye ne so enne de nti amese me dedicate ama obi a sebe ote obi nchen na ye hye se chinchina onipa kro de one ne mati tv nwotwe na wo de sebe we wo hye kitchen na enchanse ne nkwan ene stew a wo de wo ne ye se ye emane ha wate fa kwase apenyi nchen na dachi bia no obinya so mfaso wo a wote awade ase awade wo a wote ase na sebe enoma ekutia wo utimi se wonya hwe nanso ukunu ohunya wo ye utimi se be ma wonya hwe oyere ohunya wo ye enya hwe duonim wodo duonim ewodo mpanifo kasa no wo si duonim wodo fa kwasea epenyi dana ho aboa kokosachi aboa bi a said the whole world obi amusa aboa no nanso ono ankasa wato nanim na adwen ya wode nam pete ono ankasa wonam no enenim na eno ne sa gina ho ma nipa bi a wo ye bibibia no wo a wugya nche wonte na se da but ono wo ya de nete ne ho ase dumre bi a maami bi asabe na oye odefo pa na sebe maame ne yanka na sem nti sebe akura te ne nche akura ne se o te akwala na ana se o de ne fa kwan bi so a wo ne hwan asori don wo se wo ne hwan nti ekowi asema nipa wo mo ne nya chance bi no mo ne akura ne hia akura no wote maame ne nche ne hia de bi akura ne sugu ni mu na mo ne akura ne hia de bi afutu se mo de ma akura ne se o ma onsu ne mo onkunko nanim na dachi bi no eno na sabe na nampadu di bonnwum bi ababa wa bi asabe ne atwa ne nsa akusika sa no ma wo ya na koso dumre bi akrom wo hene ebo dwasa ne baba ma bi esese sabe mpredwasa onya yire ene ana wo bade ma ne baba ma no nipa na sabe wo da ba bi a yenwene se wono kra na sabe apoto no kra ma na nkwase o ya mana nkwase o kitchen na maami na siesie ne ma ho ene dwabo no ye pie ye pe maami pie ne mama man ne mama yi wa ye o mu hye pe hyirin akoda na sese wo ba behwe sese wonu ne hwan se wo ba aba be dia se kura hwe bi na nipa de wo ye bia se ne nipa hwe ewiase on se ye power pampa mu ne ye hye ko mu den tina msi mi dedicate ma obi a wo hye ba bia wo hwehwe anadwe wo su hwe ebedru mmebi
sa dwumadie na wudi na so beba mfa so ene nipa bebre aware omo ye dada mane mama omo suba no omo no mo ne ye bi nti omo nimi ye nti omakọ ama wade no masa ba fie do de ne kwase apa nyinkyira se bo che kitchen eye nwuma eye nkwan ne ade nyina no sa ne kwase ano dabi akoye papa ama ne dachi Sompa FM. ene mema be pa nkwan mu hwem o ye pesti wa ede o ye paduane a ede ne no yesu afiri hin yesu afiri ye nkwada berim etenne se wo wote obi nchen ne se sabim producer adu samrei yesi ye hwe bibi de cantata ye hwe hwan Rosalinda ete wo de yesi wo de she kitchen now de ye enkura ne nnuane ana nnuane hye fridge mu a enkasa fa kwase panyin kire dachi bi wo de bakwa wade asama na boa ofosu eneme ni kakra mi ni bebreka de mpesa meka ne se mesi ma dedicate ma sankrofo no okay obi a wotie bia ma ne ha no wa wotie wade ase wa wo hye ba bia se be ye bu kwase e ma ne ha na mere papa e wo ni mo twon me da se mere papa wo kunimdie achi enono abrewatia Ofo so yancha yetiefo nyina na ye na wono ase na me so me de kakra ya me de ka me nua no de wo ase no hwani se ewiase wo we no enteteye se wankasa wo ma ho enteteye no eya na eye na dodo na ye se ye man for training na so no se nipa da se ni wankasa wotimi ema wankasa ho training e wo ne ma bi ho a eya na etimi boa wa brabo no e man kan kro timi bemma wo ebi ne wate nkemu ene wo ne ye mu nyina no e wosa wo ma ho training na wo ho so sometimes ne nkofo efa ebinom adwo ya wonom dwo ne ho eye ne say ye wonom mreyo enti na obi kan no na asem bi wopotoka say say don't take my meekness as my weakness if you say niam bi wo ho a obi de beye obi obepo te se kraman na so bi o de beye abrewati aya meti he ya ebia mebuna ni chete se de sebi ye friend is aboakra enso so hu ade bi enye niam nyina e na obi wo ho a wo de fa ne feature obeso so enye kasa nyina e na wo se wo hwe na obi e de ba wo so ne so empepi na no ma ho ntete ye se me wo ojuo ne yoye bi e wo bi mu na emoma bonten sofo ne momu na bebu se abrewatia edwo enu nti na ho ne ye ne mre yo nti bia ye mfamfa wo sometimes eya na enipa bi esusu se de woye din we se de woye kwase ente no wo de ye ne se ya obenya no de bia o ankofo kopa pene o mo pia kwakwaje wonu mani a ana se bia ye ntwetwe bi ye mu bobi ye nhihye bi na hyehyane ade ye ntwetwe bi no bia memfa me hu nhyem ndom so akwa we se de woye kolo akwa we se de wo jese woye jimi ni ade ne ye de ye ne saa na so ene ye kan kire wo bia wo tie ye se enipa dodo ne bia fa nipa bi num se ono mo dwo mu nhyada enim de e wo baabi efi se senka ye wo bia na se ye wo mu se nipa kro na asem bia wo no momu didi obi no mu na ye didi wo mu a enka bia de wo mu ho be ye wo no mu no nka nya asem keto a wo ho mo be sore te se nkana ne no na so bia brewati ana se mesa so bi de bia wo de ba me side a enya ade a mefi wo efi se mama me ho nteteye e wo mia kasa matenka mu emotionally ubetimi de matenka di agro nya se bia nya me ya na mo be se mama me ho nteteye e wo mia kasa matenka mu ntina de obeye bia no enhye da enya me asem saa efi se minim se mitimi enya saa teteye no na mitimi gina mu sinkete ebo abaso se asem ye nipa idi mi bia ma wade a beti ase bia bi kuna akotwe mpena na empena ne mom eba bedi mani mi kuna da ne ho ano ya otwa me abete sesabi de bia mi nya nipa korampo no ema ebinom korampo kamensi no na se me ma me ne me papa me ka kira oba saa de ni bi efa wani so ne se besraw eno enye wa ho omre na mom wa ma ho teteye nya hoden wo saa de ho na sinkete eje saa de ma ne nyina da meka se obi a owura aware mu titiri oba e wo se wonya akoma foforo de bata ba ko na Nyankopon de ama no so
eno na bia sebi kwase asem ne eniema bi a ense fra botisem ene anyanya de asem a yasa no wode ni nyina ebegum na eye ma na wakata so na wasa apɛ foforo entiene wa wote saa ya ye fi se bia wo de wonim nyansa wokunu yaw okunu di wataba me bika rabi frame wase mi kunu timi twa me abesa me bika ma yimi maame ne me papa kra ya wo msoso eto mba bi o meka no meka kire sa wo ba ne se o ma aboso na onsi nkete o ma ne ho nteteye se ba bi se de sitie bia na wade no se nu pempen so be ma no e sa wo twe me so sika na se wo bobo me ne de mesro ene ma pii ne be ba ware edi mu eno no ya wo testing time na se bia wo temptation time enti gina na enya abotre na enipa binom nso so a wono fi se bia wo ye jimi ne yese ye kwa ohun sa kokosechi wo de wo jimi no e panyi che wo de wo kwasea no e pa warepa yese oba kwasea e na ore bedudwan anya se wo jimi se wo ye kwasea na emom na ho brase ene ni din yo se de wo si hye de ho so e wo niema bi me wa ware na sente no yese wo no na ya na etimi di bedudwan se kan tete ye pen so sei wo timi tra wade ase a wo makoma akudu a na cha se wan kasa no wo famu bi nso no watimi a show so wo ho mode no na ye de bedudwan no etimi abo aba so na de akeka wano na ye hyiraw enti ofo so be ma me de ma no si na maka kire wo bi a se ewia so wo ho ama ho tete ye hwekwan ya befa so wan kasa watenka mu ene afenso wani gidie mu ensam nyina mu no obetimi ama ho teteye wabra wo hya wo ho so wabra wo di wo ho so na wakura wo mudie mu e won nsem be ho na ne betimi abo afoforo krampo e de wodum nsem hunu se bie so nsem bieku e de ba wabobo anu a wo mu ankasa de betimi asa atwe asa fi se o maga sese bodam ni yam de masem kwa no so krampo de na adwiri hya da ni fie ntima me fa masem kwa ba bi ntino ye ntimi mu ane ye me ho teteye na ye nsi eye enkete de betimi aboa ye ama obra ne yetimi akoye nim ama na timi nso so aboa ye pi ofo so ma me fancy a okay anoti kokosachi abu opete nyankompa sachi se wono dia wa yatwe afunu nanso ne ho wonfaso anoti ene wo behwe ama ho nyamfaso ana sinkete wate na edin adachi bi ho ebeba mfaso na yakobia homa no a yefa akonya so na yenchia mike omo yade papa woni ni nuanom mo free UK wo free UK no omo yade anyame shop omo ye nipa se 0554931931 0551931931 0548931931 0548931931 hello. Hello. When I'm happening. Hello. Udi baby afrefre. Yes. I've been put a boss new Shiramo Senior. Yanko Ponape. Who's Asem Mpe Nipa? Yeah, the Kaipa was already. Listen, Yanka Semina, but oh, one day go to bad hour, and then Gadiato. Mania from a family, and now I would tell them to Nipa equal to Pabo, and no man by Tomo Plemo, Etumbe. Sompa FM. I can't look at the train, it's not to back there. Now, I read it, the 10 years, but they are a radical travel. Okay, hello. All right. Yee. All right. Yee. I hear it. Ahuri. I hear it. Ahuri. I hear it. Ahuri. Lilling. Lay. Lay. Yee. Original Nigeria, the better contractor, Dr. Praguchino. Accident and do demo or here any producer, a bigger food now. Yeah, they be a medium come up and mention. But don't tell me that I am a host of shareholding. So for Cassidy be Obi or her. Not car winning not talk time in the man. Then you might be just a Cobizano, no, by you know. Correction and Camoja, Camosa, so you have to be good. The quality of the so people in 1 hour car. One car where I say, one car, you can't see the mind, not to put you, but it's for them. So, Obi, the Mawa, I know, Obama, or Showday, Bohos of Namoa, without the Okay. Hello. Hello. Udin baby afrefre.
But I feel like a face from the Monte Happy. No, okay, yet you. I mean, someone named my papa, and I can't manage on mine. I mean, some of and never be it will be our team one and the bed, Washington when young, and as long as you don't put him on the bed. I mean, some. Bye. Amen. Hello. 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 Sompa FM. Hello. Udi baby afrefre. Yes, I'm sure I'm a Ampa for down ho kakra na uwura mu a obrɛ ye you free so be ya. Yeti o. Me try make a stuff anything. Omunya sika na watoka. Why you talk out now? Said engage us and money system na so. Me enye sika nto bia ma o pese bia enye sika nto bia ma. Sompa. We come mo no watoka na mano. Onu a oyese nya no tifi no di ka na ma stay. 2023 car ya lance sia bia mano. Enanu mikohu kana ya di kana shebanchi enam kache kan mpako o isi kan se wana di kana ma no board ya dan di na mi di kana enam chibisi everything when tinya me bisa me say kanu ni na me de ma no na e ko di ko mo obi ma wa di kana se kana you se dem ebesi na mapake kana sio azos ni na me nyina bubu vit na abafofo ni bio 2023 junior sikana to kana di mo bi no tie na ya na se junior sikeni kwa so di to ade ma uhu nya bi mo na ade ma no. Hello. Hello. Udi baby afrefre. Aboa kokosachi se ode no kwasea epenyin kire na ho brase enti no amanfo fa ne sebo kwasea eno ti wa ho brase enti no wode ebepenyin kire ana. Hello. Hello. Udi baby afrefre. But I FM Nana KB because I free at Infozo. Yenti okedi. Sompa FM. Madam Ase ne Mabutwa Modemai Mbe. Amaka mana kutuma zemzopa. Me tie jumana na nyenzi baba. Okay. Ate tia me boss de me fe ma na anso baba. Ifo tia na nyame adom madem yo. Me guta me boss am no me jumana madam Ase ne Mabutwa de bia modemai. I mean, some bebredi. Na metia say hello. Udi baby afrefre. But your friend Medina make a safra be kumadi e bua kwa be kumadi. Mame mitio. Ne pa che yan ko insha mo program wa mo pa. Me ni ko yan ni pa ni pa boni ni. E ka ko ra won ni mo bua bua no. En free be ni wa bua no ka na ti awon pa mo. Onu susunia adi enko ko de mama wa ni so na bua no. Onu pa wan san kam. Ni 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 pa ya boni e we. Okay. Hello. So unbreakable station papa. Mama fia papa. Yeah. Enipa ira ye modua. Oh, me say I for no. Akida for no. Me solid jina pani e cream mahi wo. Ene de ma solid jina o pintin. Na se mo wato side wa won. Bajo say. Abrantie mo taxi driver no side wa no te. And my crowd don't want I'll be so will be and can don't want a botra the same call toilet. Oh, couldn't be a better group of Tradian Pondia. Or non qua will be and can or non qua. Okay. Yet I must near him send the Camuno or I become a man saying in Repano and Nimu ye. And no, a bit to me about such an acrano. Yammy send one munyam. Happy belated birthday. Thank you, Mama. Now, one I may bo about so because why a humble jantis are. Yametia say. There are being full free while my any ante and I will pana members in you now, no more dear was any obeying for not yasiano. No, any na. It's me bo a basso. Na me ma say, Yamma Wunya 150 years. He found the book of Guinness of Book of Record. Amen. I mean, so when you're casting a cost one or Montana for fair, Mummy, I need
ne chia obi bia ma bye. Okay, mama fia news wa me bola ne ho pe na atene ka free en. Hello. Oforisuo. Yey, oyibo national ni. Me ho tene sami akwaban no. Timu cafe ana eni aji. Me papa chia me pa, odifu chia me ma me ni aji. Eya o chia me wa so me of time aba na o chia ni cruise. Ti papa ya chia me. O chia me ana me timu aya me de. Why? Ma me chia engineer ke Edu Gas and Oven. Okay. This is Sompa FM die. Mo ama akenye. Kese anopa na o mahini odine fucho sende maye. Kana sofo mami prema ni onu suba no de abreye musumu ba na mudi bia be tato amaye yakopon hram ahombrase de eye ekese ubre onwase a utimi nya akede oba bi wo ho be na bi be faaw no ni uti ubre onwase kaka ba ho na koye ho agiman Oforisuo ya me hram why na ye nhunfo ye da why. Okay. Okay. Hello. Yes, sir. Well, good evening, sir. My Yaw Osei Mpe Nipa udin baby afrefre. The pastor, me and Lam is phone, man. Be me dino. I'm going to think of the happen. Okay. Okay. My so can cry. My kai opado do. Ya mean, she all cut from my own can be. E be frɛ o number no ha, o number no ha. The pastor, no more can say. You are so brown once, and no crab, but you are to be. Sometimes I brought wanted too much. A woman, you want to say, I'm better than Kay. You have to crap on brown once here. Brown once enough. Or be one way, I don't know what will be. So you see that a bit serious in my Africa and no credit. But sometimes, I'm better off a brown once here, not if you didn't show the old corner. We knew be two things involved. And our brother, young that Muki now, many will be our brother, a very good. I want some of Mr. Enuti na abua kokosechi se na hobu ase ntino dodo no ase kwase anenso ni nyansa so de omu hunu ni nyansa wo no omu hunu da biara da. Hello. Hello. Udin baby afrefre. Ni ajo so aniwa. Okay. But I saw I'm a black here, so we were watching a video more. And you know, community. Our issue was, okay, no one knows what's here. When you know who are really knowing, and you say, you know, I really know the fact. And I was watching about this. And you were the blood of mercy. And then you know, another way. And if you know, the next one, you know, but you are not going to be at it. Well, the time to not there is no more. And to say you can do it, and the thing is not you don't want to make it. I know it's not you, but I don't think it's not there. I want to be just that. I want my friends to get it because this is wrong. And my mind is the school. It's in the first of the other one last year. Now, they remember the that I'm not putting up the money. I mean, she has a Hello. Offending. Baby afrefre udin. And I'm going you as I'm to the quiet. I sound so free as and I say, could you acquire mine with you? Piao. I said, you can our brasier offer a year papa. Who are said, so I assembly my or a presenter, no one man also. You can't man who can see the you know. Who wish to be to friends who are. That's a good to get it here. So we need to me and not to me no and new so. We say Nipa and a 12 hour. Nipa and a Peja we could see her. And the rest so we assembly mine. We are Mampany, you amount for the amount for can you see? Send a bear of one and Tribunal. They are furniture. I like what you're Martin with Yamapa and Abuama crowd dances. Okay. Hello. Hello. Udin baby afrefre.
Semi Solo, make a free from us. Yetio Solo. Hello? Yetio. Sompa FM. Hello? Hello. Udi baby afrefre. Asa Fleming Melody. Melody akola na wanyini. Asa me akla. What do you feel say? Asa Fort. Yetio. Oh, yeah, Fafro. Hello? Hello, Fosio. Yeah, my Joshua Bapa. Apone. Me wotene se Boris Abobano. Nyame show ni Jumapa we ye why? Nyame ti ase. Me go so am show pa. Nipa de o bro hwasia. Di I want to men kono. Ahu brate nti obetumi akọ aba. Iti ahu brate ye pa. Awose ye nyina ye bre hwase. Awa tati aye wo. O bro hwasia, nkonim de ba ya wudia. Okay. Hello. Yay. Ajuma dase. Don't kill commercial official taxi about. Okay, don't kill your name. Maybe I be the coffee up here. Go happen a bit. I get my consequence. No, I'm a mistake and man. Thank you. I can't do that. I've been on shoes. On a shoe, too, but I'm about to go. Okay. Now, baby. Just all can. First of all, when we go pay position, yeah, the certificate in now, in that position in our blast, yeah. But I'm not chairman again. Let go over. Why would you think I wouldn't go now? I know more set you down and say, I'm a part, I don't go to sleep. But oh, I've made an our branches. They are what you do for 5 years. No man and call. As you must have some more panel. Okay. It didn't go a conquering him. It is a man also that brought from a brown one thing. Then Uncle Pond and a mouse. Let me show you. Okay. Hello. Hello. Baby, I'm free with you. Hello. Hello. Baby, I'm free with you. Reflect your voice. Panipa would do the same. A friend called me reflect your voice. Yet you. Program made a miss. Kobe. Osei television no voice na say Osei o feed na beba na emwaye. Pepi ya na atiefo no ekasa. Se oya bo adwen so ne bekasa. TV volume no fa from and I said radio no volume na de from we are no afi watie wade ye besere pa we nsa man ya ebabu amanyoma konka yi papa. Hello. Hello. Hello, Osei. Yay. Dama majo. Majeso. Na Osei say. Kurupo twedi apa dawroma. Me fiesi apokenya asimidi jadi bata. No ke yeti o mame. Matia usa nene na miabo amatomu. Oh, ye de na miase. Afawa che. Musati nyina, minimu nyina na ye aduma. From ahumati nyina beta sabre. Okay. Awoblatia so eje papa. O san say. Ye ma nyina an bibia ya awoblatia. Unya awoblatia so munu kunu ntana. If you say obasa kete obe bibia ya awoblatia. Unu kunu ka say mu nyina ya awoblatia. Timi se ni ama ni mu nyina ta ya awoblatia ma ye kunu mo. Ni timi kunu mo kasa. Na bibia nya boko. Obosio me ma happy birthday. No, okay, Majeso. Hello. Hello. Udi baby afrefre. Abrantia. Correction. Audience sir. Udi for Isaiah. Yakuye ni.
Mohoya dear. Kama pa. Kakra mechanism. If you are so on my boss, in your bread, and to Basu, in your bread, and to all your boss in your supermarket. And to come out some, and also know you didn't have some, to come out some, and to be beer, not bosso, the big. Hello. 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 Penny Udi baby free. Hello. What a man can. I'm a tonka. Maybe in the original Paul in Cassette Master. Yet you. Omo, a bomb of Asopa, and you know a family. Which shall be Henry Michiano, or Martha Moano, or Sofumina Michiamo. Can I more with you? The bomb of Asom. Okay. Hello. Also, it's my internet. Hello. A bucket. Or another sort of cost rate in Chile. Who just said enough. Sompa FM. The people are saying, Nipa. And I'm so, and my Nipa, if you can tell the Nipa. Oh, down kakra. Hello. Oh, who are there who put their food one more? I know you now, I was not fire so much. Didn't I say, hit me and Baby, I'm free. Hello. Hello. Baby, I'm free. Good evening. Oba Pamajoso, baby, I'm free. If I show me the best paper. Okay, you. If I show and I'm Platana Mokano, and I'm if you program you my year. A boy be our name and we bow in the bios at the end. Pepper, I'm a boy who free. Nema me say but we no matter the investment in the share more the person we have second the the training me papa back to the who no ma wa in say when now Brazil have some no Brazil when and the man no na mo o na mo come because I am much so be in passionate allow us to be when we are especially comparing personal person. It's who say ending. Yes, I'm Okay, hello, Vosu. Yay. Vosu, Pizarro, and you don't think as Yacha Blockman, any Antiagi, and Mammy, why? Matia, that's a metal and carded. Now, Vosu, and you may do good in that double shop one. Think as police station down in China, Vosu, Asem Mpe Nipa, and a beer will be a TV. Nequaswa. Now, of Vosu, and a day, Vosu, and I know shall down the down of two Vosu. I'm going to say the end of my degree. Yes, and the kind of BIA. Now, Vosu say, be all no be here, so no be a Jumofosu. When you say, yeah, boy, Pompono, now a shower day. It is only bit near a tattoo. The Maya tattoo one, no be what dream, never what dream. That's be able to be a noble, so to an more. The boy, our shores are about free, and I need the hawk. The horse will let you be as a wall. I want to be a more Jumo said to Hosu. There was never Jimmy and Yamia, the mountain, and Bishop, Hosu, Pizarro, Macau. Okay, hello, Vosu. Yay. Hey, Blair, just what some can sing now. Oh, Nequaswa. Yeah, my character and also why. Would you make a toy? I'm a camera to who? I only say, Babua.
Oforisuo battle my Joso. You never have no feeling. I said, in your mukra. Oh, you crew. Eh? Oforisuo, I will blast you. Okay. Everybody so down once you are not any panel and the won't turn a movie and as I met a massage the way me be saying. We need to send a baby. Matter. We need to send a baby. What am I saying? Matter Oforisuo, matter. No, okay. Oforisuo, I'm come on, but I'm not away. Mate. Brami ni komo. Why? Mate. Hello. Hello, good evening. My Joe Sopani Udin baby are free. I'm a free here. No, okay. It's a what's reason. Yet you, Papa. Move to now. Can you see a community? I get that. I still move to the fire. They have my account. Maybe I come up. Okay. Hello. To be on once and will be reward Georgia Papa. None be beyond Cosso, Cham and Seacon, with you, any estate for you. Sema Cosijan. Okay, Cosijan, Nathan and Cano. Hello. Quadroni. But you're from Steven. Okay, now Quadros Space and no my. Yet, Stivo. The only one is concern about you too. I think the next month for me. The case got off by two. Every man more for this one for me. The signature at the end of gender, the big in my machine. And when she number make rent for me. So if you remember you tell me to you move here with your medium because we want to say who people will do more blow at it. Because we could use them. And I'm not my thing, man. I didn't say for okay. Sometimes because those kind of so obedience not only for the more admin okay, ahani adu ofra no enyina ebesie enu to odofo meka cho se duru ba bia prindu no beba wu prindu no ebeba ye ma wo mo enwurem nanso so no sa wo bra ho ase na wo sinkete na se wo hwe na enwoma bi eko ede emawo a abo wo pete se ono de ode ne kwase a epenyin kire enu tie bepini wo enso so no se wo sinkete a ebesi yie na asi wo kra yie dia waba no enso aye krado ene ye wo bi ede mamu ene nanso so no yakọ computer so dwedie emra odofo upe bebi a wobekwa ye de fidie be check odi pedua no nyina won kan yare eno abehu yare no na so ma woduro betu yare na ase ama wana yenim se yare ebu na nipa bebre nso chinchini a omunya yare sa ene de enida so abefie tutu anamo na fo ni kire dank eba compress e wo pechi no metu wuduru tede junction wo pe wo so wo ko dank eba compress bi nya taxi na plagi a ede obeko omu ofide nwa so ebe check ni pedua no nyina ehu organ bia se de si na dwuma fa na omanya nduru so a ombetimi ede abo ya limit syphilis gonorrhea chlamydia awo hu problem stroke ene esichire yare ene pressure de omote de tekura wo no bomode aso be free telephone number si eye 0266 593330 ana 0244017556 eniji seme se omu ye free health screening okwa ombe check pedua no nyina ma okwa omu news ke bia tutumika ne fo de kire dank ahontofie 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu oto ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia ji 21st clinic nkoa wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa
diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha baabi a wɔn wɔ hɔ frɛ 0540 311 311 0540 311 311 na ɛsɛ 21st clinic wɔn yɛ sciatica expert. What dom? Ama, afei na wo hwehwɛ wo do. Oh, me do for pa. Ntawantawa bi wo wo ne udofo ntemu ana. Oh, odo so me mo. Oh, Jai. Sonim se me do pa. Jumedie iba wakwemo yawada na jubia. Efri nundu dikosi dumienu. Ewo Sompa 93.1 FM. Kaise eye odo so me mo. Okay, yako akoya nim dia santimai ajatum ene Sompa Asem Mpe Nipa. Ene yekan Ghana 16 regions ni nyina no. Ye Sompa Asem Mpe Nipa. Sana mateno mantama hodo dunsia no se baabi a yaduru no ye Sompa Asem Mpe Nipa. Sana da bi omo keka no. Eti kumase ya de ye adintre ha agintire entreje babia Sompa Asem Mpe Nipa na da na amanfo bi ka se duru anwumere se dia ano den papa enya asem ketwa ye beda sa afori nyina ase wo mo bietum amanfo eso ehwe bi na wotie bi no ye beda wo mo ase papa wodofo ma me ka sem ba konkyerɛw se awade ne kwan eware na pempi metai ekasa asem wafidie so se ye kukuru soa wo a ya na ne so edene nento eduru ba bi awade no ebitumi esopa ene achajaman etimi kase ani se etwe ene awade foi wo bedi do amana ye fe nanso so no wodo no ekokɔ nanim no saa wodo a efe no enye hia do wodo a efe saa no utimi se sika wom ene efie ne kasi ebi wom wo ba yi tu be ma yi tu wo ma school fees wo mutua no fefe ne ano odo no efe eno ti na saa bere no saa wodo no amanfo dodo no ano wo ba si fie no ma twa nim odo fe efrise anigye ewodonim na anigye bekwa akɔwie pɛyɛ so ɛwɔ awade mu a ɛyɛ sika a ahokyere enim wɔdɔfo na eduru baabi a enye nna nyinaa ɛnɛsɛ ahwedie kora no wo wi a epo bi wɔ hɔ a wobɛduru so no na ɛdɛ eduru baabi so obi so ɛnwono saa na awade ɛkɔ no na eduru baabi a ɛdɛ no ɛne de ɛnwono de ɛnwono bi wɔ hɔ a enya tisi awade animu a na ɛkɔ nanimu a na fei ahokyere aba ɛda no nyinaa kɔ ama ni bre aba dom bedie kura no eduru baabi a ɛde bɛma na adwuma sɛ ɔba na adwuma sɛ wɔdɔfo ɛna asɛm yɛ pɛsi ebusa wiase afa na anasɛ yebusa ɔmanfo a ɔmutie Sompa 93.2 Asem Mpe Nipa dwumadie sɛ awade a ɛde na ahokyere ɛbam nya ahokyere ketewa ahokyere a ɛdere paa na omu etwa omu twa bere omu twa enkoda suku nyina omu jeja betra fie dia wadefo edi edene amanfo okura sesere omu efiri se na amanfo edo ma wade no etwa mpoa odofo na nwumira asem a mebusa se awade no sika na firimu na saa wade we no se sika no firim na ho kire bamu a mebusa o se oba na bema saa wadefo no hwan ene duru babia otumi egya wade no ho entem ekọ oba no na eja bema no akọ ana bema no so na eja oba no ho akọ enu timi busa wiase afa na nyina se koba no sa awade a ho kire abamu no hwan na mpempi no odikai ejai ekọ eyoba no ana bema no asem o yede ato ya pro so eno no womanfo bi enana omo hwese asem we yede ebeba ifrise asem bi a esi office ye eno ena ma ene no ya pone ho yede eto bedwasrede ne yatutuo no na awadefo ana awade bi a ho kira bamu a ba ko adwane agya ba ko no yede asuamu ade ene anwumiri omna samoa Oforisuo medase we second party yenko yenim entempa megidie se eyese osi ye ontententu nti asem bia ba ya boy entambe na se debate na adwen no
ene enhia wo de ba ye be kire mu na ne atifo ne ya hwefo ahye eye so topic I hope say nura na obeka se yenim se bibi obi kwa frɛ request sa de no na nipa bebre nim sa de no se oba ne be ma se chem emu ye rich and emu akono odawom ne se drum mebi ne sa katisi so a wan ne tai dwane nyonko ho ne nyam simple cry wo fosu on se ane topic we aya desua kase pa o fosu so eye be ma ne hwefio na anu ye ene ma ebo ayen efitete trene be ma ne kwaje kwaye ne wabu wa friend na na eri akoja no enti efie no ma de eye be ma ti be ma de ene sa akode bo sa anwom no wo se woni sika utiti say dai odwanti enti drum mebi wo hono ma ode ne bebe fie a ode no dodo na no eye be ma na ma ode bebe fie ofoso de ne beba say yete yi wo kofi na bia sabe wa fa shopping mall bi na wa ye shopping na dia kofi na wo yere asori na wo yi no ma ne kogu kitchen ofoso obabia ni wa sabe okompa bo se urade mami kuru ehia no emma mu gu aso dem dodo na mpa bo ne se urade mami krupa na ne den krupa bi wo a ya baka ne se sex anya sex nko o krupa ne se sabe wo ba ware akofie ne sabe mpede komo ne woda akomo ya adwuma sam ya kama iti be man hwefie na de tie nie edumre bi so ahokire so ya sikado ahoto ede ne edumre bi ahokire so ya eno na ya maami bi e wo ball nyuma wura badu onya ne ba bi ko wo se oda chiri yawo ya so wo ye wo chiri de eti se edumre bi na sa wo dem na wo ko situation bi na edin a ofosuo so se Lazarus edumre bi na no mamu odin no na yere ka chen so on power ni nyame wenti man stande yenya bible mu Lazarus ti sade we free tete anya yen eti meka ho no esese we nu eye direction say mawie kura ne sa tete o Lazarus say me ampa me nyantwe nyina wu me mewu ekura tutumi me ni sika ne mo me se me hwe mawurade me mpa ma chida na yere ka kire no se on dumi ni nyame na de omun ko manim o se da ifitete foso dem pesa me kan nyane se mama ene ma asechama ho kire ba fia do ta ja ne yire ja ne nyonko kopa ayo ba oh yeah foso eno de wo mu kura ni nim de wo tie me oyo ba nim de wo tie me a wote dem a o fie wonim wo fa ba bi enye ye because tetetre ne asem ofosu me se hwe ma me ka asem kiro bema wo fie a school fees na anu ye no kura ne ma na ebo a etua bi ese moa ye nkodi straight ese boa ukunu but ne tintini ne kese ne na yi pa de e bema wase de na anu ye na me se e ma ebo ayen nti ebo ma ba so ho na mom di wo dwene agye ne yonko de awofoso ma me ka se ma me nyi me space ne kura na mani ya bre wo ya be kai ma sembi hwa ya tu ofoso yesi so a ya bedu samre ye ka no ma afa ni so se edumre bi ne ye rich and edumre bi ne bi we bottom ye ni ma ye ne omudi ye esa ye ni ma omudwa ne free o asemu enani pa bi bare nsa wo fie me na me ka chona ni pa bi so dem a wakaka ne nsam Job mo that's what correct me producer mo we the only bible mo o su the bible there ne mo ntanko Job yes me ya say ya me sina ma bi na fra ya obani me dasi Job me amenwa ya wadubu ache se wotie pa ya mo ye wo chema wu so we dem pesa me ka che ono ofosuo sa asem we kama na tum
me Fred kan wan tum wo da na person do ho ba kan wan tum hwa asemu American na emisi ni beberensa mo so air condition nipa bi berensa ada fifire obi na minimum nipa odum ayi no for ko be na godum air condition tie wo foso hwa ni brisempa na meka me se yen yesi so na satam ne yakọ cameo yakọ star na club yakọ next door ni nim sike o botoma ne wo ma ye no omnam eduma bia no man koyie na ne to politin bag no ye ni ma no mu dwane jayen asem wo nyanya atwemasam ye ka wadefo oh di asem na wo kan ya ye kan wo ba one be mate odifo maniko ebeduru so wo ye host na mani abro asem wo ye ka no amama ka me sem bi na mani abesa no wo foso you would there that topic we abeto we nipa bebia ka o masem se mage Susanna akosho mansa edumwe bi pa me kai na me kona me ba enoma na me chichire ba fi na no man kasa ase bua nchraw se ba ma bia na otokoko di onu wo sika wo ba ne kaachi ya ba be pepem no agro ni minim ha ka cha nkran so meyi no ma no omo ba no men de ekọ fridge mu de ekọ cupboard mu ko cupboard mu edumwe bi a be ma ne boka me say oba ne dwane ja be ma no esa politu nkra na dwen papa ne betra Fox FM those days o betra Fox FM o su then wo su na hwe papa wo se de ma yei ekra be na mefa so kra na mesa wo biom na nka wo de wo kokra nka ko but me hianti wasa politu me ma dwen ofosu amenka se mi chiro ya fa no ma bi ni agro me say oba se hianwa nanu ya na me se ma wo mobo amema nanu ya yo enu achi ya no mobo amema wo eti bema de se wo fie de se no ma nkoyi a me se akoya esu no ko ne ma me ho a obeka se nya papa na te wo no se to so akodu baabi na ma me ka se me chiro se wo ne wo yirete na se wo wadwuma koyi na wuyi na edumme bi na fi be oba ni wadwuma kofom ana yeyi wadi na se o sika sem nkoyi a na oba ni ya kohoma kodu baabi a wo baabi a stop afa wo kasa ye kura no a wo kasa ho kura no enye fine wo de da akonwanum saa hwe waafo ye yisu waafo ma pe fa ho adwen mi tonyame se no yirete na se nkoyi nessa o yiri sa wi su se na wo mese wo nu nsuo dodo kura ti meka je nsuo no so nom e ba de sa de na wo wie ya duo me ka chi o pei se du me bi na nkoye sa na wo hwe kasa ye firi wo yiri ho e ba enu de na wo wie ya du na onim oba so ani ko hwe baabi oba ani ko hwe baabi na se opa ye ne yiram sese be mpredua sa wo pa ne chew wo de koto wo anim afekura ne wasem kura edrofosu ye be sere ena futu semi anasa asem ade abeto ho die wo die ye se aboa odi nwu de eda nwani a ye pa sa aboa no mfiri ho ensa nkopa enfa nkoso aboa foforo ani wo die obi a wo tie me ne de ohweme wo ba ne be ma de no ma ba se bia de dode ba de a ene me donyame se wo yire wo tiri ho nyina de wo be se de ne nsa fa tiri ho abon samanane no enye ize de aka ba bibia wo be se yi aba maami bi me de masem ba we maami bi anwam clinic ko hwe wo bi ne ye ko ye na maame na ehye atare be ma na oda ho no ma fa man ene wontimi fa shirt ne nhye no ye ne ko hwe obi keke ene ye ko boa ne se de shirt ne ko hye no ne ye de hye ne wi atoto na se maame wo de se nka bema na betra ne hu wo kunu yi de afa da se mo be kan se nyemi kunu no mi nua bema na wonim ye ne ga na akwa mpo de che se e mema no me se ya mo bokura che bibia wonim sa wone ne yire nete ana obema ni nya stroke anadwo onya stroke na pe na oba no asesa ne no ma nyina hia a ope ne wagya papa no odem efie hofo no mo tese papa ni su omo ko demo edemo no ma bu tv ni ade bonya oba na de ko ni nkora no na maame ne ko tam ne beto na maame ni kire mu kire hwa ba maame ka sam jom oba ene bema se bema hu oba wa friend ne da ne wa ye basa wi sika che no me na me ka chew bema hu oba wa friend ne da ne sese bia sebe manisu wa bodam ana wa yade a wo yi sika e de ma no but oba hu bema wa friend ne pen
ne nkoyie obeka che ne namfofo so hedan we menini ba bia nyame kura na atua ne ka nyame na atua ne ka etofo so asem ade abayi de me se na anu ya ne yenwa ma omo boyen ne mom se fa sa ho che ba de a de wo tapa de e be matimi tra ne mom wo ba de masa otilo okay pokwa bena bla enanye yi omlei say we no en fact ho wo mu a no wani a omlei abadwuma en fact ho wo mu ina ka pesa me ten sutani enyi dabi we no when dey kwabena enye apotwen dabi nya apotwen aya agenchire na man ne de no dozo se me manti na wo say ye de award ne mamba no man dozo man di amutire modi ejawa osi woni amakro te ka chose de tubri kamera yenye ni bra atwa de ka no wo so de si bra yenyo bra etu benye skani pa sabe na do akopla ko don panto na bere ni sidi bla be chaso ne yiri sinema sikani bia no yale amede ne yire na ko man na busuafo da me kikamba na ne yiri sinema ne wo ye yie na ne yiri sinema bra na ne yiri be ka chose dress okotogu o sinya no wo sere oba besia o sinema sabe wo huniema sabe agya na kro pantry no wo sere na ni agye ska wo fie ba se skani fia o sinema no odi atem ko Sempa nyini hey yanyo radi yanye radi yakubu mu yemo boate obade be dwani jawo da se ahokyere ba awarie mu pa sa ahokyere ba mu a nyame anye wadom a wo wadamfo asebe ko wonka ho obayo yire yaba Sompa bravo bravo mi amadamfo minnim ne pa omunyina twika ni manko yi na ne ka ko sisi wasamle ana bra wodi eniema mana damfo de ba ni manko yi oti na ni no na damfo no ne wa hwe na yire pasa hwe ebiase ne wono ana na ukofa se mfiri ne mama nipa wura husei die media ye mema ato stroke ato ya dia mama eya ho kire hwe se opie firi kontifi no oto na tita chewa oza hwe ye piano obese jon usika semye usikwase na eba no won bra won skan yi chop money ema omano ya o mesi onu odwane na wie no obetima ko pe bosia no aduane o ma onam obemu odwane no o ma onam nkwa no obefrem kamera na dia said your person ni ma wie bra me ni ma wie minnim dia me ka no asema okan mi papa eja kobra wonye ne ba bi ko sam ne wo asama do wosu mi ma me ye ne bi oh yes mesi mi ma me si mi papa mako ma wonu ofufuo onu ne die ne wa amfra ba che ne modi ne wakesi wa amfra ne yie ena ode so no san kwata ho na anonom ahuna gum papa ba ye wo te adwa no yesu a iti se papa tinisio dade o se hwedwane mame dia mame ko hwedwane ya se bude ko ngoma ne mfe na ko nsan ko enwu ho ni papa me esuma me kutoku sa satam na omutwa omkuma okona ne tini ne nan no na amafa kokoto
mi wura firi din na ye tonton papa ko to bi ni e be hu gele ana odi daye ade ntia wa makoma ono odi jimi bro be jimi e de satene so na brade awre ho pa ne say mi papa ye so ko fa samna kwa kusiri niema hey ya mama nanu ebi ansia ebesia nya na oba de samna sie na yiri Jesus Christ enyo hia samina na de asie wukunu common samna wukunu ba wade yi won to samina da na satam na samna ne wodwa so ye amonchi honam enna make azuma bro no enye ai enye la tasamna da make ene wo azuma bro na efita mo ne no na make amonchi ne de koko body haba yo amonchi no na me ma me timi de go Robert match da bora boso ne kwa mama mna ntimo de bra wa ene ro semasi aseni enim hwe ne wo kwasha wo mame o mi timu nyande we ma show pawo o ma so mo nem tu to me ka tiska o tefa da mo kwa ka se ye wo dem ye nem tu to me ka nem tiska ma o yi chi producer me wa o mame wa mile mi o ye me so ma to na mama wa repent ma to mangwa mam ha ye nyina ne to wo de ko wanim tim no ko S5 from do ko ni my money onye bone abra manye sa ona se na wo ka dodo na be je de so ne nenam piao ona so fo so na kwa me me do ko S5 ene ye abrampa ani abrampa babamboa on to mam mia amode no ne to ma na me de nyam on fa me ngo azem gozi kedi bia na sesa no emma aye nipa bia se esugu o mano a utia no so upatia ne kuno mewura kose utia ne pra no obesa ma wo kose na odi mani hiao na ka chesa kose unai fa na we tu na me mfa anko wa beti dem ho bra amantu me nwe katacho be ma kan se bi be ma bi woni oba bi woni ne yerete na oba ma ne obomofo na okwa ne onya namoma idu mebi na se nam akwatwe oba no se ni kunu entimi akofo monfa namma ni ato obi de atwa nkwa school fees ntino anwocha bantu apake no meko ya beka wo so obeko dako na nyankopon hye ne honim nyam oba na pake no ma de akogu kwa ho na one be ma ne bo nsan be ma na bo bede mienu okwa enwuem no onya akrante otwen oyuo na ode ba fie na oba ku bi ene akrante ode bi ye aye fensa ni hu mpi hu no twitwa bi na owie no yi bi ma ne mai maami gina kwa ho na kromo so kanta enta ma na bi akọ gina kwa ho na akora no ko ka che ne maame ye maame ene de da ko enwem pa ne de nam odi abafie wotwe akante wodi bia hugya so na we na wo gina kwa no sa ka ma to ba ka she ni we ne so ba nanu ne ho se wanu ne ho se odi no makogu ka okọ ti lucky ena ka bi pie ye na ka bi ba na akora ni gina amone maame na twede bi obo ne ba no he fro maka se gina ka bi mame wo hu se ni kun de na mabanti wo sanse sana no ma e ho apena be mo ba no sanse sana no ma ko because of say enama ba fie enso no se ahia no wo ja no akọ ofosu de sofu kin ene de ye kin ye nka e ma bi yade e wo kwa bi so na emu ye ka ne dodo majority carry the vote okay Paul what is here no me di manusi ye ka awale fo mienu pa e bom ne de ntimo odin a me pe ma Asem pa bate ye ma umtimo odin ho kire ba beko ho kire ba wo hwo o so hwo 6 months so do tell you mi donya make me sem stias wo die mlika wo di agro apata na wabo no obe statistic to am wo die wu aho kire ba na wo sapata 3 bedrooms on trim wo say wudi agro obese pentoa da ba ye mle no odin se pian wa eye quiz no odin nine ne be pian tabu odin nine ne yu na namra kona se de mema nyina yie bra na wudi yi
ehia wo de wo nyina ye sa ne beka no wo nyina ye ehia wo nyina ye empa so ko de babo wati moden wo timi nkɔ ho Debi na wo niska ko wo niska wo be de ko tutunga tonga ya ndi na de ma no betumi aka abede na dwa se wo ni sika wo yiri da ho akwa na o de ne nsa kwa na yire no oba na da na wade wa puti si ama no bra wo bra bɛma no ana sɛ ɔde ne nsa kɔ wo sade nso wo start fi ne nan to ɔde ne nsa kɔ ne nana ɔse hwan no wo atwe ne kwasi abɛ no ɔse mpatwɔ mea ne wɔba tiɛ sɛ abo sɛ ɔdon sɛ kwa ne sɛ yɛ du ne na koko ne wɔtwe kɛtɛma ɔde na wo yɛ again abo sɛ yɛ no wa yɛ kɛtɛma je miya trouble da te dua ne saba ha Jimmy for watching patro mea ni nyina me se ehia wa ensi da ne se ehia de wa ensi da ko no aka se sikani ben na yale na yire na koma na busu afo ensi da bi pese mbusa wo ensi da ko fo so me ma no sim ma no presi e yes aba pepe e matim wo de pa no okay abroatia ye mame bibi aboko de me won she dan fa me fo ba keka bibi na mayade mfede wati mayade mfede mayade mami tia mayade mfede Onyasa. Oboso me home family. No chire do no. Oboso be ma. Ye. Me chia me papa Daboache owo Santase Franchine bra bola no ho. E wona no store wo Santase nim say. O de ye nchia. Oh ma menchia na menchia be dash beauty parlor no so wo news wo me he yo na ye miti kama. E de abachi awie. De ma menchia no. Wa ya de. We dash me da se wat Yankopon koso ensha. E no na siesie miti ho de ma me South African ya ba ya. No ba kokko no. Nti mame nana se a peso yo ti bia mpa choko no nsiesie kama ofoso be ma ewi ase wo ho Yankopon ebo ade no kenkan free Genesis ho na eba na ukoduru etimi ensa egichemu anase ne sensa so dunkunu na wo se be ma be sam na niwam fifire ansa no wanyana no aduane adi Genesis 2:24 can say a time will come a bear my betcha and naneja, no than a walk of farm or bar no my number. Na no money no. And me ya minimoti. A bit to me catch them a say, many a tear for you say. Bible mu, Yanko Pobo eka with nipa, and nipa a bear ma. Yan kind man come. Bible kind of man. No nipa. And the woman I am my Bible mu. Ana women ama Bible mu enti ya de yate ho ase ebi correct me ka se e ma moafoi e ma jimi foi yate ho ase enti anyansafo ne kɔ eba na wonu badidi na ase no mo de amasa bi entwamo ane ne nkwasiafo no sa wate mase we ye bema na ase abodin wa Bible mu na Nyankopɔn na namo anase Kristo na namo na odi so de a e wasa wutimi hwefie na ema dodo na so no biem yeguma hodo ye wobedi wa ho sa bedi wa afo no to da bia bi hu na mo ya akɔnɔ te sɛ sadin ebi widie mu afe ete sɛ nchi na mo ache sɛ ya toto kokwa na sɛ ya che kokwa ye de ayi atidua rade na ebiri sɛ zonzonzo wo sɛ hu ni sire mu kora de a na nya asɛm ketwa ye wobedi wa afo no susu bi wo ho a woman no almost say to be a akọ ba bia beti an show nsakakra wa o show nsakakra ne ade ba bedi wa afọ no ne nsanka ne naika na wote da bia ne toso no ayese ya pompom fe be ko no osi akonwam na house help na serving ne ade obi wa wo kro kitu amu a okọ efo erade o tu ba ja wonu Sompa. What to my jaw you? And you know, or quiet no, your dear that there. Also, oh, my mother is on the same as I made to make you. Omru shows ni. But you're not to for so some entrana, dear. I'm not finding to for so some also them, may come and say, a man, dear,
Yes say ɛyɛ dan ya wonya no two straight da ba mema ni bi omu pese omunya ni two straight ene so opa ho ofe gan esa pesuban wonya ne sa obi wo ho ama akoma na dedem me ka ma na se obi wo ho obekọ no ye dua dada okotu a wonu on se nnua biem ne nyina ne so no obedi ye obi wo ho ankofo te penten kwakwadwomi wo de wonim kọ wo kọ hu sa wonim kọ wo hu sa wonim aduane noa restaurant ahodo ene papi ahodo no osole a oginani a wodidi ye na ne ne ma ho enso so pe no e na akofa ye ye wo ma ne bi wo ho a ye fra wonum se boafo ana boafo a ye wo bi wo ho wonum de na tada bi a ubenya omanim se eda ho kama na so ya na eto ne bi wo ho na samenheda enyina gina ho sa ebi wo so so ne bibia ye kama na so on the day to sable wetia e basa said them sika and sometimes people take some people's meekness as their weakness it what himself about where the unpacker sente no me na fofo bi e kwa aja what the shishafo gesi bi na ekwa me nko am pia se na obi anka me hunti no we ka so me mpie kula able wetia de onim hwenom na okokora no aye ball no te ho ball sa enti ma me nkofo no akofa ibedi wafo ni bi no de ne ko it is said the pakura no mesraw sa de ne betena wo fi I don't expect say obeye bibi de aboa se boafo ene no so na mope enti de mope no eno ana ya na mo nsaka menemi kuno te ho na sika ba mi amani tua pa se na dwuma ekoso ya onye sika na onim se da bia me bo akohoma wa ebia 1 cedi 50 pesos into no edwuma ekoso ntia na ma menya no wa 2 cedis ana 3 cedis ana 5 cedis ama blewetia na de be hu se sika shoboto mi siw niema e ma no ya pesa ye kunu fra adwuma ba ya sometimes obu a wa no adinka oro ne to asa wo kodware akoto wa koske wo bo nyibio onani ko ba ko ma se ska dodo ewom e ma no bitai e ma no bitisa oh sometimes also monitor ukunu obehwe wallet ni oh obu akra ne pocket utimi hwem ai ba nya sika ni nyina so na ya na ya ne dia na mom se sika ba wo ma me bidi wo hwehwe kama na me se na ya bo ba bia wo bia odofo me chia me kunupa na se ne ho akire ni nte no ablewatia me ba beja ne ho akwana me ja ne ho akopɛ hwan obanya nsafo bia ne kunu ebo na akohoma wote atia bi de to ho ai ma dodo na wo mukuna abo akohoma no otosusu won 5 cedis 10 cedis e da bi onya da bia na obedi di wa abonten Sompa enti samba no se wa ye boafo a na wo hwe ne kama wo ya ne kama wo ko beba na bia wa paso bibi ho ko bia montoma eyi sini bi anase watata de bia anase bia wo ba o gisika na de agya na de akoye wo hu ye kakra wo pe bibi ana de ato a why na se sa ba ma no e kwa ho kire ma sa ba no beja no ho okay na wo ko di usika no wa abonten na wo de kwa me mama kokofo abre wati amete ase no ma tv ni na bright me kakra me nya nipa kokko me ye chocolate wati ase na wo ne ma kokofo ni twiso na me paade akora wo fie bia me ka sei e bia madwuma me ye nhada nya yi bia na bia akwala ni school fees kora me gye se no me da o kasai wo mo se ese ma ye me ma so boafo na so pempi na no ye ka che mo me ma ne se e wo se mo na mo hwe fie na ma na boa mo enya sa wo de ni nyina kwato oba ne so oba na ye se na sese enti ofo so be ma se oba ebeja ni kunu wa abra be ma na ko hie mu anasa ahokire bia to amankire na masetira bone anase ekwa bone a ofa so ne yire ne te wa abra na ne makoye no eti mu amoka se na e mata ye fi se ma natural ye pesika ye mpa ahokire ena bia mo so no se sika ba na wo hwe ye a there's no way say ahokire ba obi wo hwaje sama akoma no mbeja ho akọ de na adwumu da ho pa wa yes wo pebre bia bo no se wo ma ne sika pen a onka se wa ho kire mu oja wa akọ no so beso mu enti na ase ma ye mema saso boafo no no so ase no akata oto kakra na ngu ase yakura empowerment no omo kasa ne de bedi wa afọ na ye omkofo mo so ese so na ya no manya ne ntiro so we e ma ni na ye ekododo de na so pempi na no e ya na gina abrabo a ne kunu ne bebo e de ache no wa abra ne nsem obi 05513131 0551 931 0548 931 0548 931 wa abra ho kire beba no wan ene begane agya ne yonko hello
Oforisuo. Ye. Oyibo na. Okay. Oyibo yetio. Oforisuo mami mo omro Asam Abaso. Omro Asam oye experience for man mu pa. Tie du bi sana mi follow ni pa. Oforisuo uni oba betnya wo ho. Ubehwe no obekwa kwhia be me di oda ni ka obeto fry rice ketama no obedwane aja. Eti ma no de tae fa de no. Eba kwa ho kire kakra obedwane aja ni sisia. Okay. Hello. Okwa wo kire ma obeja no. Hello. Hello. Baby afrefre udin. Eba se mo ka se free Masuko na. Yetio. Me dey the original Pauli Masuko na se. No ke Pauli yetio. Me bo ma baso papa. Ma me dey ma ka se Sompa dey ma fam free mlantie hene. Ya me fa ni kesi. Ma fam free tete bo dey me bo ma baso no omno ni aye dey obotumi ma me ne wife net wo. Mo mutumi ye sere papa. Okay. Mo fa sa odo na antra wo. Se nya me mpa e boy mam. Ta odo na wo mo ntem na mo de to mo fa sa odo na entra. Na ye ga ma ne di omu dwane jam man papa obedi anyi wa oka ho kire nti wona ne ti wona ho kire nya ba na nya misiro ni mu a obedwane ajaw ndi ade e da ho ki me bo ma ba so eni adwuma family wa yene nso me tiaro. Okay. Hello. Oforisuo. Ye. Good evening. Ma je Sompa Nipa baby afrefre udin. Me fresu na fante ye ko na jabanga. Ja yetio. Emano Oforisuo emano. Man in the crew of the Quenja, okay, hello. Yes. Baby, I'm afraid with thee. If I'm Ophelia, I'm afraid you don't want nothing. Ophelia, yet you. I saw that in your radio, and no custom, sir, and money than little. That's your wife. Mbobino wa ani bi sane se ba na sa ho se ba ye be ko ejam enti se ba na se yenye dibidia na se ho kire na ba ye ni ne kwan so dia ye nyina ye be awon ya ko ya abo na se sika no ho na so de sha bon o de ye ma sam na wo fi me dia bra e sa me ko okay. Hello. Le Juma be say. Hello. Hello. Udi baby afrefre. If I tell me ka say for place so. Oba pa yetio. Eni me nya me chira mo pa onye mo kase. E wo mu se aho chire ba oba na dwaleja be ma no. Ba e jina wo be ma no so. Se wo ye Juma na wonnim sɛ wo yire wɔ fie na wo bua wo yire so na sitene mu a wo kiri wa wo yire onda na chi no obeso mo obebua me wale afina me to awale wana mo be ma me hia no wo ye djuma buso mo so o de mi so me de ma me da ye di branya wie no ne djuma sɛ ye obetine fi 8 months ne mi ara me koba asɛ na ye tumi ade edibi esa so no ye de no ma me bi ito no so kwa wo kire ma me tumi nda machi emma no Sompa e wa kwa wo kire mu nti me bua no me so me bua no so no so be kan na djuma ye yie bua me bua no no so be so me mu dia odo no be tina ho akosi awie ye bible so ka kire say onyankokwa wo kire ma wo so bua no na nja no ade won nem de enti aba no sa eye nyame ne hihye na ma na ba ne sa ade Sompa. Okay, kafra. Hello. Udi baby afrefre. The family Aboagye. Me ka sefet mesimma. Yaw yetio. The pato asuma mo dia ba nenu dia. Ano ti papa. The only wo ba ti ho. Eyema wa. Oni ndidi, oni so nse didi a onhwe wani mu. Ba se enyema wa, o chede ne na odi ko wa no na nani di. Ediane na odi ko wa no na nani di etiri no wo hwe. Muntu ubu ani ti ma kuma. Ndi ba sa wudi di kwa na yem hihyo. Ba se ben na yene mu no. Uta
ebi woman again enam woman into utani je o he wonu ko ani die nko a but again enam again ne said no nya da no na se wonu uni ndidi a wo de won die ko ano no na wo ne ni di wo die na ti enti se enye no to so pa ne ne kasem woni ni nantie mu bo kwa ne ko ba ko timi di ka ejaw because of the on pese woni hie ni nantie and the program with their baby. This is a maybe suban. Why are they pa? Okay, I say mo na just o control mo nyina wo. Hello. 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 Hello, Osei. Sompa FM. Hello, Osei. Ya besra ya mama volume of TV set no ko nyesa ye ntemo kama ha. Me ba cho hwani. Hello. Hello. Good evening. Maje Sompa Nipa. Baby a free. Kasefi wasa ateku. No ke yenti o. Oh. Hello. Hello. Pacho me kasefi ofenso wa ngru. Yenti o Panipa udin de say. But our friend was saying, Bajo, Madame Muduma Mudi, many other for now. Your general, and then I be America and then the foreign supply, and I said 7 bread as a Belgium for 10 years. We have a country. I Belgium will come to your country, the more calm. Okay. Hello. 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 No. Hello. Hello, good evening. My just so last caller. I'm watching up the Come up, it is a free boot, make us a free and constant payment. No, okay, boot yanko again. Whatever, I need your money as some of an many to be bring so ever and enumerate. If we say, as some are okay, they say, my name is Unity. Now, the name of Yasimbia or Massa Mwaka say, saying, Munzo Kurana, yes, it does on some, but your son can be many air train woman, so Mrs. Anno can understand, yes, sir. One in a train without what them is here. And them is here. I would defend it. Aha, maybe say you, Massa Mwaka, say, Munzo Kurana, or say, does or so on Casa. Kwaku onum so kura okra dey susunum na onum dodo bibia obeye bia na bro su bia no ye the measures mam na ojo here na oba sham na mam mo kan me hu ni say hwe yeti o si akra me na o ka say oni sika oba asema mo kan o re nka che kura o ti mi ka jo ze nka che ne do da se pra nya mi sham na mo nyire mo. Okay, yeah, the Asem way Ebesia Baku. Oforisuo, yen fesi faton, abewete wakasa ode atuye. Na mamenka se mecho me say. So yen hia wa sex mu kura difference wo. Tam table bako. Me na meka cho wo sika wo sex mu en passion komo kura no difference wo. O ma be ma ko blame say ni. Mo enie. Obi wo wa hia wo chere me go blame. Wo de si o. Atiefo enie o. Yeah, won't be ya one no na ti mi abra mo be ma no na wa ga sa hu se bibia ya sound wa dwemo what was it that's what na dey wo sika ni wo me oba mi ti fie wo kwa so le awo sa shu eja hia hunti a nti sabe wo be ma mrem enya da bia da wo say mo eno ne mra mo hwehwa ma ye no krampo na ehia no krampo na wo kire ne pa fie nyina eni gia ni wo no Oba wo sa fe krampo na kono so le Oforisuo kanta ne se yenya baby kasa se yenya baby kasa se wo se ehia na se wo de kwa bonte a medwane agya wo tie obi wo hono mu a e ma ne de mo ba ye no
ɛno ne ma yɛ ne mɛma no yɛtimi kɔ abɔnten because obi wɔ hɔ a sɛbe wo no deɛ wo tete no so minimum obi a ne ba yɛbɛto ne twene adwuma mu sister bi a wɔtɔ anka wɔ sefa ne bra na mɛgye no ɛne wɔgye akwala ne nɛ ɔno mom na ɛdi yie ɛwɔ awale ase ɛnyɛ akwala asɛm so te asɛ deɛ mepɛ sɛ meka ne sɛ bɛma bi wɔ hɔ a ifiti asɛ ne ɔdi yie no makɔ yie kwaku yama ne pɔporo hɔ asɛm we yɛnwie ne nɛ mayi afirim ɔdɔfoɔ saa bere no asɛm wei no ano ɔden mɛyɛ ogyidie sɛ amanfoɔ pii na pɛ sɛ bɔwura mu ɛfiri sɛ wei no ɛfa nipa abrabɔ ho saa topic wei ano ɔden papa yɛbɛsan de aba biem but ɛnyɛ nnɛ wɔse na ɛdene wɔdɔfoɔ contractor yɛde contract ama no sɛ soame interchange ɔba bɛyɛ na kuma sɛ ayɛ hyirin ayɛ krabɛhwɛ ɔsukoko kwama nyuko ɔmo so ɔmo ba bɛyɛ contractor no de aba bɛdan yɛn sɛ mbrɛ na wie duru sɛ wɔba bɛyɛ ɛno ti Matthias Junction Takwa Mazin Junction saa kwan emienu nyinaa wɔ tutum ama dwumadie no afiti aseɛ na kwan a ɔmanfoɔ bɛfa so no ɛno ɛna saa da menwumiri me baba bɛkyerɛ wɔ no contractor no sɛ kaisi akɛseɛ no heavy duty trucks no a ɛkɔ ɔfen so ɔbɛfa so amran about no wafa tafo ɔfa tafo kwan no so a na wawuram akɔsi Paul Junction abesi Mazin Breman na watea sim ababa besi burukutu kwanim na watea sim ɔfen so ɔne korɔ no ɛno to ɔmo kɔ tamale ɛne de akekari nyinaa no ufiri run about ha no o mama fam ɛwa makuru kwa yi so dabi ɔbɛfa tafo kwa no na watwia kɔfa kwasi Paul Junction Mazin Breman na watea si ɔfen akwantepo nim burukutu Junction na wo korɔ no saa na wo ba so a onkɔfa tafo ho dabi ɛbɛwa ama wo wɔse wo firi ɔkwa ɔfen so akwantepo no so na pɛsɛ wo ba so run about a wo ba fa abusuakuru akwa no na wa drive wo Abreport Junction osuame na baba besim saa ɛna contractor no se menka nkyerɛ wo na ɛkwan no abo baba bɛyɛ no wɔn a wɔbɛfa ɛkwan ne ho nipa bɛfa kwan no ɔbɛhwɛ sɛ ɔbɛpɛ kwai bi ɛde ama dasani so obetumi afa so na otumi akɔ abako di ne dwuma ɔdɔfo wɔ se menka nkyerɛ wo sɛ kai a esusu a ebetumi afa kwan ne so no saa kai ne nyinaa fa akɔ ɔbɛfa nipa ne baabi obegyina nyinaa no ɔmo bɛhwɛ sɛ saa nyoma we nyinaa bɛkɔ nkae sɛdeɛ bɛyɛ a ahonhan ebetumi aba kwan so wabra impo ahokyere bi bɛba ɛno ti wɔse memfa nto ɔmanfoɔ nyinaa nim sɛ ɔhaw na deɛ bɛba nanso so no paso pa nwoma so nyɛ nanum ɔdɛ na mmom ne yie ɛna wɔpɛ ɛno ti no ɔhaw bi ade bɛba bia no contractor na se monfanche no na enye boapayo 21st clinic eye sciatica expert ye ko ne akotu sciatica yade na se eye 21st clinic ifri se de waye bi pen no wo ka se obeye aye nyina chinyine enti 21st clinic no wari koto into kaso bɛwe kora enyi na chinyi kora efise sciatica yade no nkuto ne tumitu ase ema ase tumitu de bibiduro ene tu ase 21st can say sciatica no eso sisi fa usire mo na kokom na akwa kosu na ase ye pa intim ayade okotu abui wo so de abui eno na wo tu ase na firi se wo baaye no yade wo tu ase amofo dodo no a na ebo na ba so 21st can say enya sciatica no ko a yade bibire bia da firi utunwa no kosu na 21st can so betu ase ama wo de bibidro ena di tu sa yade na ase laboratory ne scan fidia hudo pinu awu bi massage no so be ne kama na nyoma akonkai amanfo abagye ne so ne sayonti no 15 branches ena wo Ghana member odi tu sciatica yade no ene yade ahudo pinu nyina ase Kumasi ahwa overseas woni Alpha Radio no ena edi ben ho sa na obo ase Court Junction and so wo ho eno ye cancer quarters afrom ho na make kire wi Accra Dome Market wo ho sunwane nkranza techiman 21st clinic osinye minie 0540311311 0540311311 ye konia kwa kope bibia nom Traders Chakopada no baye no amafo dodo no na agi atum na ye fatete atempo no so pa dia na yesi bidie dia enkane no ye uburu body tre no na de bidie tum
na de twitwi osia na osena pai fitivita enka bia wo wanum bia no nyina be firi ho akọ trader chako powder se me kan kyerɛ wo say entwa mu sa eno ti se u paste ya wo de twitwi ose no fa trader chako powder ne bia foforo no na fa twitwi ose esi ho a bema enyoma konkai ewo wanum ho na bibia akọ nanim poison say obi the poison agun so mode agun sam anase nyanya nkyira ka wo waka abo bia na no wo bro bia no a ebetumi amwato na nanom se de no se ekokoba no saa trader chako powder saa na kidney no ho be ye den se same akwaba na trader chako powder na obetumi anom bema wofunu ayekasi below the belt no adoso cholesterol no asisi wuntrim ama say pressure no ye about so enu ntino say ye pese srade no asisi ntrim no nyina etumi enane dia trader chako powder na wodofo wofunu sopa dia usa traders no atrimienu na akutu kase no twam na de efa egumu anom bosome echi ho no ubonse wafu no ete eba from umpewi na apede stomach ulcer yenom trader chako powder wate ebeboa ye pa wodofo duru ba bia ya na woyamunye krakrakrakra manfo wo ko agana no so na manfo pimpini wo machi yenom trader chako powder ebeboa ye pa asokwa man Pentecost asonda na nchemu a eho na abehu trader chako powder na wo se chemical shop ene herbal shop bia wodi bi akwa guguo ama manfo ebotwi ne tada ekopebi etontemfa so oba akubi a wo peno so betumi abo awuram no akwa pebi ato de adudwuma Freddy Mensa ba Daniel ba apidan kolnaka ba Mr. ba ene blazer rekwa wo kwa benya bi ato eno ti say ye free traders ewo ahomatufo we so dia fa pen no paper no twro ehu be hia pa 0243943413 0243943413 na ye nkopɛ traders chako powder ebebo yi pa Joe Apa Electricals abadum Kumasi abedom na sante no Joe Apa Electricals na nwumire men kan cho say wo ya bia ba krom ha emfiansia ni enkane tamafo ate so fa so na Joe Apa de bi mekwa akwa bia ba sante mem Kumasi santan wo de sa wo ya na ba na wo ya no ene signal cable edin ya de ama no na media me de ama sa wo ya ise esanse Ghana wo da ne hwe so e de signal cable enti no me frɛ no Ghana wire e signal cable na make no every say edwa na ehyehyehye ene dan a ehyehyehye no fire service for no kwa be di madanse say wow no esoate ni nyina signal cable o manfo dodo no a de wo ya wo modan no entia copper wire so enu ntino yekope signal cable no bi ekira kwai e wo Joe Apa Electricals ebebo yi pa Ghana Standard Board agiatum efiwrafo nyina agiatum lachishifo nyina agiatum sa na energy commission wode ne stamp no asiso dimayam se signal cable no Ghana wire no eno ne abedum Ghana abedum Asante Joe Apa Electricals akofa ba yekopa wire so wo se pempradie bia de wo ya fie bia woto bi eno dia na kran cables na woto bi sana transformers ahudo bia so woto bi brabeto ne dudrom wo de beko akwa jaw na ayefe Oforisuo Aboagye hoso na wote no a wo bete so na wo de amaw latishi fo no te so mfa so na wo twen de sa na Mr. Amoaben ewo obuase o Asem Mpe Nipa was it one first signal cable emfa enia gro kra na nsem oni me obon store ni din na me refi o se signal cable betumi adi ho adanse sa na obuase fo nyina age atum Japan house oni MTN na brosan no enedi enhwani mu PZ afam wo asisi taxi road de nyame obehu Joe Apa Electricals ewo ho se ye fon kwan ewo Joe Apa ni hwehwe mu dia na ye frɛ wa homatufo we so 0246 905898 0246905898 and 0543934550 0543934550 yakoju Apa wakache ni akopewo ya papa edi awoya yefi every say cement to ya sana dansie so eya entwen ema wo dai enhyansa yakoju Apa Electricals de wa ba no anya atrase ye nkyere ho ye ni otentantu no ba force ya boy ntaba mu a nam soro ye nam fom Sompa Asem Mpe Nipa no ye ni atwentwen kodi awu a ye twen yen ansa na yakosa no eno manfo edo mo nsem beda yen asisi sema po menteme ho ase eno na de beda Sompa Asem Mpe Nipa ye pen pomasi bre edema serebia bonche na na yen ene edi oni bie asem ampa edema no eno ntino ye nwa beman wode na asem abeda yen ekwa be ne de befa so ye Sompa Asem Mpe Nipa be me na memo akwa ba
Yeah. Bibia bako de. Bako nyame kopona dom. Udin the same. Pacho e friend na J Thomas. J Thomas firi hina ba ye. Sompa FM. Fe yase ba me kura me firi so e hani nsoko Town District. Hani ensoko. Ho nyina nsem firi ho ba emiedi. Hani ensoko. Ye firi ho ba ye enche. Wakosam ne san ya wo dia beda so pa Asem Mpe Nipa si enko moa. Akosam se mre bi ma okasa ne munye duru. Mre kakra bi na me wo Lagos. Na me ne madam fo bi na Lagos Nigeria. Na okay. Na me ne madam fo bi na wo ho ye nyina mesin fo na obi aye na adwuma nko. Na mbre bi so ya na madam fo no onya adwuma se mbe ye den ma no. Enzo yankopona dom ko suya adwuma no Libya nti na me nya adwuma na kakra timba be ye for man na me gye adwuma me gye contract kakra na ye nti me hunu se ne ho akere no sa no me kono moa efre no ka me ho se sa ne tie de o me ka ho na ye nya adwuma na ye nche nti tambia no adwuma bia me gye bia me nunu nyina na ye na ya chem pepepe tie ye adwuma no akoduru se onya kakra na ode ne yire ane ne maba fi obai no samba Lagos obi o ane san to adwuma no so ye adwuma no na ekwo ye gye adwuma ba ko ho Ibadan na ye nti ye na adwuma foforo e ba na me ba Lagos no no ka ho nti no ka ho no sika ba Ibadan ho ogi sika na odu ni phone na odi sika ne gwan ba Ghana nti ho no engineer no frɛ me ka kire me se me no nyina na ye bo gye adwuma no nti se wa gi sika no de gwan dia se mama me ye adwuma no a obechi me atum me se no kure se okasa nti sa na tie da e be ko na yakwa ko adwuma no enti me no wo Port Harcourt na me sumo Lagos e kokochia ho Ibadan ho nti kokochia na calculate kana odi gan no ne ho adwuma nyina na engineer no tua half no ma me sumo di miska half o ye adwuma no nti odi ska ne gwan no me frɛ de yire bona mane se ni kunu na age adwuma ska edi satam na ne yire na bedi Ghana na ne yire na bedi Ghana okay oban bedi Ghana be man san ba na be man ye frɛ ne sei e frɛ no Kwasi Adu firi Krobe so o firi Afosu Abrim side okay do na frɛ no Rasta okay enti me frɛ ne yire no bona mane ba manten ho asem bia na be man bedi Ghana me ko wi adwuma no so kama me engineer no problem bia ma nti be se 4 years time na bra yo san frɛ me se wanya oben wa be adwuma nyama man bia o si dan ton na o adwuma bibiri na man no kire se o mo na contract o mo na adwuma no a 70% nye 30% pene ye hu ana frɛ wi engineer no anaase wadamfo no a madamfo na frɛ me o frɛ o Ghana ha frɛ me efiri Lagos Nigeria se memra me na wanya man bia o Ghana ha free Lagos bra Ghana ha free Lagos mra Ghana ha satam se sikan de wono nkan ho asem sa sikan ono men kan ho asem no ke yentie frɛ me no na me se me de why no nti me no nti munya adwuma bia o na de chew pasa se o sere me yine yimi ma enti minja bia manenka na chance we there big chance man no adwuma bibire ti o sere me sa na me ka kire se me de why no me pese me hunu sa bio na mo meba na me si mu a coronavirus no na me beduru ye me ba beduru ya de be chima ya koya adwuma no na me ka kire se o men ko hunu man na yen ko check adwuma se na ye no Lagos no Nigeria no a di o se okwakọ frɛ man no okay yen ko ne ko se de esie no Lagos no a etimo de sa Lagos mra no be ye adwuma o Ghana hwɛ ye ne ko computer so adwadi mra sisi a wate wayo hello dog oh wayo wajina so ache dog we quite one got to attention media enti wayo si pa de ye ntwa movie wa ha o nti omo kan nyame so o munyai de wayo si kire no go ye ntwa movie wa ha dog no challenge na yo course na at the posse Sompa FM omo be ya rap to nyom no hu se omo nkase hey wo se wa mu na wo be ya na say wo wife me ba cho me wife no be fana mami dog hello madam dog yes madam right almost all mami fans but nye no ne ye marking scream no kra wa ha eno de enka ho na wo se wo beto 5G enwom ama ya na so be na rap me ba cho me oh is it so nyom no ya tu nyina ama na so aka na rap o mo ma fa na capella we ku ansa ene ye tie o 5G is it no so be
rap na nsa ansa na no obeto nwuma na meboa ene my acapella na Millionaribo asaberine Millionaribo asaberine Sana buo bana buo to be our move, Yanene Betnaga, Millionaribo, Oriba. Na the auto you no cry no the hammer to say. Oh, son, no ribe no, the way no. Bacho adaru mo ko Pentecost and say assemblies. Sompa FM. Okay. Why are there pa na eno no yemfa. Enti yepe wa wo de in fact me fere wa yosi pa yesa anka enwom no ka me nkasa kra na mafa for bet nze wa yosi ntimi ye na yesa. Enti ze no yepe wa wo nwom anase wo de yepe wa rap mpacho mesrew wo ye obanti me ma hip hop low yikura low bpm na fe wo de ayama badaroma eti o yeah rap mami yo mizo yeah mizo yeah Mizo da young sense okay the time mizo da young sense okay the time banana to food to be yawo I just free ununi Mizo yeah me ba cho yenwie yo ti sire ndie enye food stop wadaroma yeah rap my uncle last one okay yo mizo yeah sugar free so yeah sugar free pineapple apple banana food to be yawo sugar free omomola ubenya huwate ubenya energy sugar free uwa diabetes akuti ningi jamredia sugar free utu ningi Sompa FM. Now no ma ubenya huwate huwate etie for wayosi yire de yete nkan in fact wayosi yire ntino yentimi nka say ye man na nya sa pa de a gozu go betu esika anti wo de mama no nsi ai and ye say no o de no ma wukuna ba be fa ana say wani hu asem ti wa ba be fa wa de eba cho umizo wa Hawaii ya da se pa say ozo so wa ye nwuma ma friend say mizo okay dia santman achia tum ene sompa Asem Mpe Nipa eye fo chia kese enkoma master boot of adwumadi we eni agro kra nananom ahemfo mbo echi dom no enya asem keto akra wo chena ye nananom bi ebebo mabaso yi papa otufo cameraman wo fa adwuma we die we eni agro na S5 manager wo fa adwumadi we eni agro manager right on fadwuma we di ni agro panipa enti wa wo free Lagos eba Ghana se adwuma wa ha ye to aso mfiri ho enti me ba beduru ye no ana me ade ba chima yakọ ha adwuma contract na se adwuma na se no na me ka kyen se o men ko hunu pa na ye nko check adwuma se na ye no no na o se men twan na o kwaba oba ya o se man se adwuma na o mfa ma contract no na o me aye ne badi na o de ma contract ane boys no munya bi nye nti bade no wetua no 150 no more tua me 80 cedis me say okay sane anyhow ye ntimu ngi adwuma no sa na obi te site o nya adwuma nti sa de a be managi na mom say be sane ye na no problem ye discount bom na ya che cause ye che scan o Lagos
Osei scan there but didn't you no man yen chiska. Let me say since wo be wa frame aba wo beg me beg 80 wo beg 150 dia e yasisire. Me su Lagos na na wo me na me ye for mine. Nso na me ko giska ba yin na che de pe. Na didn't ya say wo wa be for mine ha ko giska ba. Na wo ma 80 na wo wa for 150. Sa dia yasisire. Me kan na adan ntokwa wo side. Me kan na adan ntokwa wo side. Me ka chense me dia sika na ogi no. Otete eto no me yentento na wo de to anyhow me magiska me magimiska me chefa wom nti ne oye bia no onkoso na onye nti saa ye de saa na ewi akra adwuma no ene ba kuma se rekondos dan no ho de papa ne ja bibia de ma no a okogiska sikabum oba no wa be twitwa adwuma no agicha adwuma no ama 10 days adwuma no wa chama no diska ya no fi wa kotena fi na ye adwuma no sisi wa be dan me boboy ye adwuma na kokoduru ba bia na me yire ntiapo na me kran se me kofi aba nti me ko ba no na miniska wo me ho me ka kire nse o ma 50 series na me fan chop money na me fan adwuma na de chia o se ono niska o di sidan nti o niska bia de ma me na me se okay o niska bia de ma me no problem ye nto aso ba me na ma bo me o meeting se ska no meje self ska na tam bia o tito no meje se ska no but ono why no be plan se o ma me se ska no bi o de be ha me birthday just like that me say okay nti me kokko chenji me ho an ka me ba be adwuma no ma ne boy ba ko be frɛ me se me mra na se 750 series on be ma o de be ma me a che se ne boys na wa ko fo mo fira kurase o mo nya de no che se me no mo ko ye adwuma one side na tam bia nso ko fa boys ne fira kurase ba no ma be ka me ho na me aye se me kiro mo adwuma na o de giniska ne me se me ne obi anya adwuma o nti se o ni se 50 series on fa ma me ajai no se on fa ma me ne me se okay they say Lagos na frɛ me se me mra na ye nya adwuma nche Lagos me ye no wo ho na ye adwuma na che they say ye den na say o de me ba ya o ma be body dia mo o se oni minister che bia na me san kwa me san ko na me se me san ko obi a o ma Ghana over getting to 2 years now me san ko I'm 300 like that okay and me san ko me ko na mum me kura me bible a bompa ye ma wo abodam na so obodam wi a obusianfo ba and okwa asori we me ko Pentecost asori to the bible no be kunu me the bible be born dam adam mum me born dam na se abusianfo ba na ya calculate 50 series na 70 series na tambia no o teto no ya calculate ni na this am di na o mo di miska ma me na ya gina bible no aso ya sane ya de kimika we no bra no antene ho ase na o ka kire ne yire ne ma me mo na o mo frɛ me na me kire nse ya me kire ma de chi dam no no man tiase dam no na wan tiase se me se me born dam no ni yam she no enti o ka kire ne yire ne ma me no mo o ne sister mo nyina frɛ me na o mo bisa me kire no na o gi phone no o ya bo se me se me born dam na se mo ntima mo dan yankopon tua me ka na o didi mi atem o phone no so ankasa ade chi anopa na o frɛ me a se me my wanted me se dia my wanted se me si me kunu me se man ka se me kunu me se me board dam o ma me no nyina wo ho a wo ye mo ye ko no wo ka no phone no se mo ntima mo dam a yankopon tua me ka na wo se wo de ne be ko ba bia ko bo ne dam ana se wo do bible no a me se me gina me bible so na wo gina bible no so a wonim quotation de bo nipa dam o bible me gina me yi quotation kire no quotation be ya quotation me yi en se obubuo wo ne mre osie e wo ne mre e wo bible mu braso se me gina yankopon asenso obubu no na omu betua me ka masena abompa ye mana anyane ne fa hodie o ye da na me nye da me ma ko Libya pen ma nante o desert menim akwankire yankopon ene o mia wa ha nti me de me jimi yankopon di uduru desert ya na bo nso yankopon kasa kire nipa one on one eduru babi desert na so eduru babi na me nipa 270 ye kono ye nyina ya disperse ya yira obi anya babi mfa me kokko she bo bi ase e bompa ye se eja se opere se mi hu wo ha mi ntumi na bio se nya open so de a mansankire ni nadi e wo Libya quantum desert so enti akono de amanfo bompa ye pa ha wo so ye trini ni abompa ye yankopon tie wo obesan ba na ebesi bia ntimi bompa ye no me guso me bompa ye ne bi kasa kire me se me nso ne ngina na me hwemoni me so ngina hwemoni no na ka na na eba ka ba ya beto me e ma me nsuo e ma me aduane e kire me kwan ma me timi koduru Libya direct ona me kosua sa me sin work yi enti me de me yankopon de me giridi na ono nso su nimme se na me mete ye enti pani se de Libya utumi bompa ye ma yankopon ka se
brana pokoko no mapai anase car kwan na da hono tisim car baba be fa no omoma unsuo kire wo kwa no wo gidie kese se wo bompa ye wo kotodwa anim akwa no betumi abodam we bodam direct ono nso nim me wo gidie pa no nanti ache onim se na me gidie tie me no nanti over best 10 years adia gidie ne sanchene be no ya akire no a ama ise wo suro me de me gidie odi nim se me mpe obi ade me sisiro bi odis kare kure gwana bagana no obeduru ye no me last offer me o ka kire me se me o ka kire me a me man first kana ma ntia wan kra me no cause me mpe obi ade me sisiro bi me root mine me rasta man root mine me mpe a hiki me mpe basa enti Libya kasa no tekakra tekakra ba me firi wache nti at least kakra na so obi so ba ya che so no so timi kan ane me no man che wo kese kana nka me ye ma ko Europe na kwamna ne nka kakra nsa ne atoa so kwamna de ne nka kakra head and tin too much kwamna de ne nka kakra bi sine jo ba yo kwesi ho tamen wala ente gam sana wala me head and me refi me di one year pe okay wala na bem no de na no ano no wala na bem de no ano no paninti ugidie kire wo se abrante no amfa sika no amma wo mfa ne nko ba bia ba wo begina Nyankopon asem Bible no so adome na mana abodam direct me dia se de menyi uni no enti enam so ema asemu ya mekan brai o mai ko ne sta no se yen ko hia na yen cancer na ska ka o de me ontua e ko hia o se ne de o ne meka me zo ne meka no problem me ni ska la chew na mum ya hwede to aso nti me ba fie no na ne yire frɛ me obisa me se de ase na ekɔ se na ase na kwakosi me se ni kunu se o ne meka o nti ontua ska bia na o na ye oba o wo fie onima nante ya no nante o Lagos braba ya bo nyina oba no onim nti me de Osei mommy ska no problem na mum onka sanchire no nti sa da bi oba no edene sa bibo no yam because obehunu ikunu se wabodam me nko ba bia nso so odo ka sei odo me ka 105 million 105 nti ne yire no me no ka no obisa me ma me kirekire ni nyina mu ne yire nso obema feedback no na me tia ne se police afre me wo Asokwa police station CID for seme ode me ko ze ne yire frɛ me ka kire ne yire se me ni kunu no mekuno me se o mo frɛ me ko me se man ka kire obi ne yire be ma se mekuno na se ma me ka kire se me gire Nyankopon asɛm so recording wo ha me gire Nyankopon asɛm so se ko ba sa posifo no ye den ko ba sa na posifo no se me record ye de a me moment na se enye recording dia ene me ko jail me se okay me record ye na me bie recording no me bo recording nyina kosi ye ni bi sanse so bi ka so obebubu na so tua na ka wasi ubaka ukuni pa obetuma amana nyane omo se da bi me se ase ni nyina no e na omo jame na omo se ye omo besi si ase no ndie nyina be trans no na si ya di ni be ma ba ku bi sanse bra wo no asenkyere se na bra wo no ya adwuma eche wo Nigeria na Ghana ha de omo beduru ya no muntum nya adwuma nche e na ofsem bia no kwaji sika na osisiri no na ose ono na ye forman wo ha no se seven so me na me ye forman wo Nigeria ba na ye chenepe na ye de na wo de nti wo de se wo ni se miss kan ni ho a wo de gya na ye hwe game no e na ye de na sa na bra no o de che me a Yankopon adom me de evidence ko ya omo gya me up to now getting to 2 years now me hwe se nko benya adwen sakira kakra na nka waka se opa me ni wo wa na obo me e ma na wo so na me ba fie nti nkayanka ANC but up to now on kan hwe na me wo police station won so frɛ me ka kire me se me se me ngogo me ho e ma no dia obema police hunt me till se on be jeri me e wo phone so recording wo ha betuma bon ha tie se ya ha no ye di adwuma ha no odima no achi ya o ye na adwuma ko e na wapam me a me ma ye adwuma bayi e ye missing work ono wa e former ya o ge contract recondos dan kasie ono na ye me no na o se ni din na de say kwasi adu rasta no okay tie se na kasa no bibi won nsam a wo se obema wakoje me ba no na o han dan sisi wasi ni dan me ba na ne yire no onye ne ho ade sisi wa ye ne ho ade me ba no nto ka sisi wa to ka tie se wo so yire wai me yire wo ife yase
enti ususu se wasisiu se wasisi mi totally enti on fa sika ma enti on fa mi sika ma me te se woni ne nya adwuma biem me ne no nya adwuma wa pa me sika no o wi afiri Nigeria no so me ankasa na me ko ya adwuma no etika nti ono so on fa mi sika ma te se Nigeria sika no be ma wo sei se wo de ba Ghana sika mo data no a o be ma 20 million ena Ghana de no so say 105 million enti ebe 125 million na se ni abranti se kakra woni nsemu a o ma bibi nsiansa efiri se wo ka ni bre so mesre no a enti se sia no wo de ni titi mu an se 125 million for house kama enti sa che no a o de o che me no me say or first charge no na yire o mo kan bo mo de che me nti se wan for me scam me a sa che no by all means me so I say ko police station na me chi no back because or the first charge or say o ko no say me su me kuno o mo de me ko je say u be jai bible no a u gina so no na wa sa de ko police ana say o da so gina bible no de say na akoduru or de me ko police station nti I say ko police to police I say me so me chi no back because of say or no or the first charge according to say me see me kuno me wo genuine evidence e wo asokwa police for crime adanse for enti sesia no osusu se wadamfo no na ni briska wo na ni briska pa because not kwan no wasuna no ne wo kire no wo Lagos me bi ba ya program we am ye no na me pepa bi ba ya no ne yire e wo ho a o ne yire o mon kasa kura ma bi beto ya sabi oba babasia o ne kunu be man yes o no beda no oba de no hu naked e de pie kurom to say from Sompa to some roundabout adai ya be man eniska nti on person no beda ebeda e wo Lagos adanse for ho no anka say adanse no oba ne adanse ni oba fie no sof maame no kobo na bo no okọ ne sof maame no kobo no on na de ntoma matmo twa na sana wo de ba fie oh na o wa kire wakọ tibia we na me maso mu aboa na say me odi me ona ne so na me beduru na Ghana ha me nya ready say me ba Ghana oh this odi adwuma na okay hello Akwasi yes pom to say da me ado me hoye me hoye na so da me ado me hoye pa wadamfo ajay dia na ne wo Lagos no wo kai no musa so me kai no pa adawro ma na mo ya yonkofo wo Nigeria na mo ya adwuma kama beto aso Ghana na dia ben na simuntemu a sesie no montem ya te enam sikasemunti bra baba funa men na mo ya na mo se niafo enye chesebe na na nsa de ache last o da so no ko baby am frɛ me menya bɔ se no man de ankasa palita no esaba so na ehye me ya na e frɛ wo okay yes se ne no because menya bɔ se pa me de na me no kasa okay ma na sase wo si sase wo me na madam fo ntem okay asemi na se na Ghana fo na etu kwan ya wo Ghana de ne nimu ye ho but you kushia wo Nigeria ewa dwumam ko de wa na me ye dwum hello timenka metu nkapa yetio pa okay hello de wa me ye dwuma de wa so ye dwuma no etuma e me ko fa danfo okay tie na nteche pa in fact ko du ba mi ko pono na fe ko yin na ko tsana ilia ba ko a ni fi obebi otini nso be hu no so hu me ama anafo Ghana fo be 5 and 6 na me so na yin na ko tsana sa village ho eti firi ho no na so ono onyadwuma a ofrɛ me ama yɛkɔyɛ na watua me ka mesome nyadwuma a bɛfrɛ no na akɔyɛ na mesome atua ne ka eti yɛnante yɛ kɔdu baabi no ɛna ɔbɛka sɛ no the way a yɛyɛ nafofoɔ nan a yɛnam a yɛnante akyɛ no sɛ yɛnyɛ dwuma a mankɔyɛ sɛ obi bɛtua ne nyɔnko ka ɔse nyina yɛde yɛ adwuma together ɛna yɛde pa naa ne yɛtena ase ɛna yɛkaeɛ nti yɛka wieɛ no ɛna si sɛ okay sisa sɛ ɔno no master Lagos de say oga so no oga enya dwuma no so de ofre kopa ne se yakɔ kopa dwuma na ye se dwuma 10,000 a ebi hina be ne ya de ne ya che me master so frɛ me ne se o ma contract ya ne se yakɔ ya adwuma no se scan na 10,000 se 2,000 ye ntu ye betua Lagos for ne ka de be ka ne ya de ne ya che enti de mu na kopa ne master de kɔma adwuma ka sie bi zata na nyame ne kopa no kwa mi na yakoye 4
akwindi pa na me kopa azik si amena okase mu nyina organize ya amena mama organize ya ina edwuma okay enti no me kopa azik no ene keki ene kopa ni akoye 4 enti ni pa 4 no ya nanti che enti no ono kopa no master ko ma edwuma kese bi government work wo yaba enti no ono kopa no ni brogoto keki ni brogoto enti me na azik ni ya de ni brogoto no to enti brogoto ya to brogoto no to blog no you treat your body we said make see no can buy no na kopa kwate 100,000 naira say ono no oboket no wate 100,000 naira I the composition why that no memo da anse me anyame ya na keke no so no anyane ya bet azik no na ono want ya say I didn't see na eduma together na wo de aba na say ya kokoya wate composition 100,000 naira into one ma keke ne azik no e fa mo hwade say eduma bi aba omakoya mo fa keke ne den ko ibi am so no problem why say what 100,000 eduma na den is current sign to mo menye nti eduma no wie balance kai no lift on ko dis current no ekoye say net na jusu ne ntino yi na den etwa boy nti na start na eduma ba ko saba biu ekopa na eduma ana de kene ko hwe so nti de kene ko hwe eduma sa eduma na de say ko party 100,000 dey sa o me ma site wo biu ama ko ye ntokwa nti sa eduma man tamo ye de tete nti na de kene keke no fa one side ana me so ko pa na ko fa one side it's me do we Ibadan am se ko pa me ko eduma Ibadan nti ko Ibadan ka ko pa ma ya eduma that say Lagos too much it's eduma ko Lagos really here say me ko to boss ma miske organ ma miske bia na say eduma ka na skara eduma so me dem bi eduma na ko Ghana me ko eduma Ghana ti Ghana ye de esen Lagos ana ko pass you eto ho na ko pa ko frɛ me master bono ma ne se me say o ma miske bia no skara be na Ghana ti no ma me boss na ma miska ndadumune ko ye no na boss no you be so makasa o so be me ni sia one on one sa make us me boa e be frɛ boss no Nigeria sia wo wo fa he me pato si ma be do akra sia me free Kumasi sem wa akra na be Kumasi na me aduma ye me boss no dey 2 weeks time sa be Kumasi 2 weeks time sia wonim de mpese me ye dabi ye pese ya ka sundua asem se de odi ka ka yes we dem me pese odin komo no esi ha wa ka se mama na to makoma so ne ye nyina ye nhia 101 ne ka so yes me pe 101 okay and was me na kwatsa ja akọ se me 10,000 me 10,000 ma pese 10,000 o ba on fa dance ni ba ko a e ko kasa me meji tumi ma enka yes se wonya silver so ni nhia 101 yes sa na adwumadie ne ye no yes last esime sa se me nya botre anka asem ho anche na asime bet na na me ado so safre back bi yes agwasi one no esan be hia mu Ghana ha no sikasam enso ko sei me ne be hia mu Ghana ha se me ba Ghana be ya adwuma na ye ni pa 4 no ye ni ntam tete ye eti me ba Ghana ka ko pa no one me yaka me no yaka na sesi ano Ghana ha no one ne ka me ba Ghana ha me ne ka wo de me ba Ghana me ne ka me ana me friend Lagos wo mda Ghana me nya dwuma ana me ka tell say me ba Lagos me dwuma 1.5 year eti manya ogabje ono ya bidden say on na me ne dwuma now sisi me ka me ka say asomo ko ono ko te body di ko panatem eti me ka say wo mna Ghana me dwuma because Lagos wo ne 3,000 naira a day Chama utie me. Me too. 3,000 naira so check back Ghana is come 30 cedis. 30 cedis. Bisa obi ase 3,000 naira pa go 3,000 naira to 2016. What the back Ghana is come na say. Agwasi. Yes, with you. Ma wa come and come from. Me pass on Martin. Say na watwi mienu a. Me pass be ni check up one. Me ka tell say. Chama wo the team last one my tourist team last one. Who Lagos. Who Lagos. But see me last one and after that yes am pass wa ma ya che na tum me yes me am pa okay adentia okay what threaten me say obebo me da obeku me ama ya kwatena ase me ya for my house the capital for my Sibena for my Proma for my ana boys ni be say labor formers ni ka on ya kwatena ase kasa no wadumam ana maka check up pass ko pa dia ko pa ye na enye eti ko pa nyai na de ko pa na medina enye ko pa se da won ti ase so won kumi a obebo me da we kume ana se ana ho na me ne call the police station call report say wa sentence obekume ana
ana ina ana police for the free and ti dam or the DNA dam me pass so esasa no bisa no nka dana na ofre me site no so obi ka say oposo do kasa no so ehun nya de ka te o ohun to the park capital for my promo for my liberal for my no mo site ni na ka sam na o mo ka ko pass asem nya de onya sister onya ya ma me dey so ko police station o mo nya bi dada sia boa me okay ya ko police yes agwasi yes ye dwumadie no e asomdue na ye hwehwe yes me pede sa eno nti no sa ose na watwe mienu a me pase me ni sia 101 na adanfo nyina de bam o ma ya ka sa police station ye ko ya sama ko dia police station bo ka sa wonya ade wo ye na nyina no pese ye nyina ni o wani yes utie me meet you pa abo be ma ka sa nya tenten pe se wo ya de mo bi se wanyi wa ya na ya na watwe mienu ade a producers ne ubedi nkomo se de be ya obakuma se a ye nyina ye sia wa fidie so why mate because who na ye ne akwasi na twetwe nkomo no ono na abrantie de ne bae se wabu ne kwasia wo Nigeria kwasia mpire nu obebu no Ghana ono so ewu bi ka obi kire na emom wose na watwe mienu owo nkran obeba enti mesere tiefo nyina se yenya abotre na yentwe no yanum so ntwe wope na onya bedura yebetumi ahun asem no ne poma sibere Dankeba complex ye ko ne yakose ho yade ama me ne wan se yade enuti ye ko Dankeba complex e opechi number 2 wochina dokota pania wo ho ye adwuma adenti na amfa wo yade enko dan no yade biada wo de ko Dankeba complex a wo mfidie kese a wo de wugina fidie nim na akere yade a wo yade enu papa e wo danka so ya wo de etu yade ase pechi number 2 na mame ka kire se wo ne City Life Hybrid School no na ebo ho pe yenko pachi number 2 ne yenkotu yade ase e wo Dankeba complex ye phone kwa ya yemfre wa homatufo we so 0266 593330 0266593330 pachi number 2 eho na Dankeba complex wo yempa bibi for ye minimum a mizo drink no ebebo ye papa 5G miza enso ewo ho eno so ebebo yen ye pebi ato manager Daniel ewo hwan overseas sa na Bikan supermarket ababwa wo Anumanji post office ho Mama Esther Outcome Royal Ventures Baptist University ebu akwa obenya biato PNC Ventures Anumanji taxi station wa Charity Hospital no junction no didi hwanimu na Sachi Enterprise asafo abinchi one VIP car park no edi enhwanimu sana kwaku ochire company limited ewo kofu dua puwe mantem na meka kire we ye friend wa homatufo so 0243329414 epuwe mantemu KF Kinju Enterprise ewo nom hotel eya so ame yenchimo ya yenko KF Kinju Enterprise mizu ene 5G mizano ubenya bia tona dia kodu dwuma kama 3A aba center wodi koko aduro papa abadwa so ye 3A coco capsules koko master no de aba yenkonye kotu ekoko ase efise koko ye ya de bone pa wamanfo dodo no ato 3A aba center nupa koko master ibi edi adanse pa ase aboa wo mo na etu koko na se otifie wo ye dai koko amantimi kwadwuma ajo to aboso untumi entrance usisi yo ya wani ayo wisi eduru ba bia udwade na honam yo hene koko umini mu nyina na yedu kunkun no ekoko 3 coco capsules nupa we ebetumi etu ase ama ho kolinaka ba daniel ba Mr. Eba ni apidank ubenya biato 0546 107 107 0546 107 3 coco capsules coco master papa yeko pebi ento wodofo meka kire wo se dwumadie we na sabre eba ewo TV no eso Sompa TV no the Asantemai Agiatum one Michaelis Productions and Akabum say my talented reality show and kodan no said ye beya and koda we ne pabia edua wo mu no ebetumi adadi no enuti na Sompa TV and Michaelis in Productions at the Ebrewo akoda wo betumi atonyom pa na wotonyom te say achem otumi sakama na wo kanu super papa ma eso ati wewewen sabre wati Osei Aboagye kwamna kese ene wo na wo kanu su nyina akoso agye wakode okowo ba ye nanu aye den akole no for so de nanu osi aye den no eche achem na abrantie ba ku bi kura no wo no so fini tachima wa ba no be friends enkranza apam dada wo no so na no den akoda wo be kanu su sa no na
chese dwumadi we Sompa TV no so eso be fipra enya asem keto akora kwasi ada enwumere no nan abopamu eko enwumere no nsia na dwumadi we eko ewo Sompa TV no eso obi bia da opeso odi ni sika eboa ana obe hwehwemu bia won frɛ wa homatrofo we so 0240 054 263 0240 054 263 and 0243 789 8318 0243 789 318 wo be person be sponsor say dwumadi we no be hwehwemu bia no sabre Sompa TV ene Michaelis Productions ena akabom ede my talented reality show ede ebrew enya asem keto akora bawomias awa dafiada bawomias awa da ukuada da ukuada anofro brejo anofom brejo amanyofo de anofom brejo bawomias awa no da ukuada da ukuada na one ne mrantie no omo se nepa bia omampani abedi akire se ye de franka no man so ntumo so koku kwa manyuku no a obetumi atu omudi ho adanse enya asem keto ukuada so utibia enya asem keto no nan kononsia so anwumere eno na abete no Sompa TV Sompa FM Kumase Sompa Sunyane Sompa Nkranza ene Tara 1 TV ni nyina ye yedea obete ho asem Dr. Bawomias Awa edawuku ada bia Kensa Awa no enso eba so efiada nyame ya adoma bochena no nan kononsia so Kensa Awa akompra ko Canada akon Japan showdown man wono ena dodo na se so mo fe no I will show you down womo say no sa showdown no china wom the t-shirt no bi eba na sa showdown no say ko am say Kensa Awa akomo ya asesa na showdown na so no edian wom de beto so na da so eno ti akopra konkoda no beba da china na afei womo so nepa on kan Japan aye dia ma manfo eni nwuma a wobiebie amanfo nya bi evio no eno mo ba beka emunsem no ma be showdown e dia kire Ghana fo ni Kumase fo nyina da eno ti eno so ebekoso e wo Sompa TV Kumase Sompa FM Kumase Sompa Nkranza Sompa Sunyane e showdown Canada Japan's hour e Dutch da abra no nan aboko no nsia so wodo somi mu somaha na soma ha wodo ho asem ko a bra na betie adwumadie we bi na miamia nkyere wam wawade no enye bra na be miamiam se de obesumi atumi ne wo yere ada nyina no dwumadie we nyom be kyerekye atratre nyoma ama nyoma akonka yi papa Efitiasia 7th September bosomi a yebesim ne da toso enso na odosomi mu dwumadie omu be fitiasia dagye woda bia no wabra Asem Mpe Nipa ya sode no nodru ekoduminu ena dwumadie wi ekoso wodo somimu adwumadie eno no obra samwa ya Oforisuo bema abrante akwasi no wakasa hie wa fresh here say bia by Friday o minim say Friday by ye sole I be friend it was 2 weeks ni o 2 weeks na kwa 1tm so eno ane say production team ne abrante we be hyehyeye na aye kama ye di asomdu abu ano ne pese ye nom 7 previous ya manu titimu amana mo awariguo ye dwumadie we no eye nkabomu nti ade de titimu beba no na ya hwene ye mia ye nkyere wam ya ye ne ye omna samo Oforisuo we de se be abona hawa ense ne bon na kakra ye kan se ye nnuane se wo beba ya wasan frɛ kwase 2 weeks no 7 previous ewa nti wate so a ni mo se nka wo hwɛ mu a na etesa eye se wakasa na ono ehu se na no ye frɛ no mse wanya adagye enne na wanya ntoboase no nti na ya na ye ka kyerɛ nipa bi a wote se wo sika wo uni sika wo baby awo bia na ye be frɛ wo se nipa so masi aba no se na pomodin yinya botre na bia na sebe wo kwa onya botre chicheche wasemu a na wasem akwa ye de eti ye da na se wo se nyame ya aduma 2 weeks ti na meka sa abo na ayo ke wo bi ka na so no apie de wo ko ka de asem ti evantwen okay abrotia Oforisuo bema ya ntwe nyame ya adum na OUSC wansan so sia ni nua wansan so sia ebe hu de owe abrewa increment no de mame fancy ase no mo ansenti abrante ne so beba oba na yetie benkuma tie nifa na ye hu ba bia ye de poma no besi okay na we no yankon homa so kakra sure yankon homa so kakra efiri se abrante no so se de wasi akasa no wono ane kasa ni animu no se
na yɛhwɛ na yɛnsiesie wɔn ntam efisɛ ne yɔnko paa no ɔka asasɛm na yɛ me de papa 0551 now 31 0551 now 31 0548 now 31 0548 now 31 hello okay yey yey na the no si bia yɛ no hey say wo kanfo obi fidie mu aboa wanhwe a wasane no o I don't have no kokotwa no ho aya ai wait ya over the fit as a benefit said you have to be tano really ganya me adu machira the second one I can hear the guy you have to be the clear the what no okay hello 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 Udin baby afrefre oh for sure yeah okay yeah now I'm hot for me but what's a brain you money sashi ajo for okay baby kai yakopon inslam papa abrotia na mirror no samoa and I said for cobra odi for some fast and the mama you feel angasa abrotia that was me no na person na the make bi the some try man to me in fact much of me mature in fact I can't Ghana ha if you didn't pimp my yeti pa Oforisuo in fact me number na in fact mama you nyaje to be a read ho the to be so I need je enti ye mo so so sa na tikasi a ori adwe enimo ni pa o de safiri ni bayro na me bom pa esrem pa ma no se nyankopon ma ni nkyere na obi bia no ho ase ni bia do na sem ba ha wonya good solution na mi sem bebre wo Yesu Kristo di mu mamu no ebra nyima ni okay safi adwofo brayima hello Majeso asafo Moonlight Peter we dey Peter ni o me chia mu nyina o here me chia o pa no okay now go to the museum program ya na mani do pa but yeah so the thing ko no say sacking ni nice mama ko problem about they check the answer with chance say who ya no eyeta wọn so akase lata mo friend na nyambuche anytime bi obi be nyate bia mo nyambuche ebi na wo kana ka wate mede na wa ko kate no eti nyambuche na mo yeye nti na mo so mo eti nyambuche na wo mra na mi se mi de mutimi ye mi se kwa bia so be do ma so bi ebebeti e chia mo nyina me dama okay hello Udin baby afrefre ndavu na ofeni no okay yeti on ta for fa ozo mba ni yawo ko de adumu nasa kanga ni de ga onde e kan se kama pa na e kan se no de ne de kana ye e kan se sa ma na ma sama na mo ka okay so ma nan ka sa ya ta ma ya ta ni mama ni de bia na ka ono ka na ma ba wi o ma me ka na ba pa wi ye I think de bia na ka ni ka se na ga ni ke na ji na ni ka tro bia ya wo ka tro bia Sompa FM. Ndi okulo no number satan ni mami yon ko e poso ndi mi ga no se ni no ono ga no man bi ono bia no man ni afidi di ja ko ma wo yo o ko ni papa fana ni mami ni ga ko amali bi no okay eduru ba bi anokura sem bi wo ho na ka bible kura pesa de no kura bi wo ho na so kan wo se ekwa bi so no o maame e ka ho na ne papa wuye wo mo me abosia cheme hello udin ba bi afrefre acho sangini ka se fi bo sami yentie o no kran sem se mo kan kwepa o ani shamu na emanti asemi de looking for the trivia na dan kwa o no ono ko yaduma se bi pia otano
Ya Sompa ndi munkan manwai. Okay, ya ka bia ma no. Hello. Udin baby afrefre. Baby, nanse ba bebo. Obi ahụ yedie. Obi ahụ odene. Na me ask bebo. Na me say you have to be a nanse in the kind what you have. You have to say. Dan you have to say. Kese esisi die de bia me ka me say e bia body empe wi ase da. E bia bo pa die. Ke bia bo pa die empe wi ase da. De bitema. O den ka also wo beba ntino ya pese ye bebobo akom atrahye kora hani adu ofre ni nyina be say the World Prayer Ministry ye Apostle Alese Champion Tech Botanical Gardens ho na wo Tech Botanical Gardens ho no dini dwuma eno ntino ye be so de akono wono na wo be fa akonwa no omo no bibi o wo fo sister ya yenya enwa ba ya wo ukomekomo a wo ni dini me akos oton no me won nyadoa ne ade ne store no ne store no wo fan kese na me say wonyi ne store no emfa somebody no mpie kakra sa ne behu no na ya chia no dodo no ane hia chia fie yo na so ba betra fidie so du ba bia ne di na yira enye ya mo fan che ayesre wo mo ya de chia kese ya ma Kimbro Empire Crowfroom Shinola Chenwa na wonim tade pampa tie fanchi akese enkoma Kimbro Empire abriwatia Ofo so yanchia Crystal Beans so ye fa ba ko no so London abrochime mu ye chia ne papa o fadwumade ni agro na ye fa happy birthday en fa nkoma we say efri obolo se petim ponim we say ono ankasa ne ba anase ne bibia rama ya we teacher wa Azim ene rama birthday mama obolo ma me prekope o se nyankopon enkosoa ensua no tutu anamo NCA fama o ma kwatenti ahoden ene apomoden ewo mu dada yes sorry so ya mane 0546 883287 0546 883287 and 0243 58 another 58 78 0243 58 78 and 0452 0955 93 0552 095593 emu bia befre bia wo ha bia no ye behwe apanop mesibre e de amofo so yenya ne enko papa matena se okay answer ne abekọ no ya fa chia kese enkoma education director wo Azim papa no waye nyame adwuma papa eno to obi obete yanka bia no onka nche director say Sompa TV Sompa FM Kumase ye danasi papa efri say ye investigation ho GFS so enya asem ketu akora ma ne frɛ na koda say yi tuesika no na eduru ba bia ye nya nipa nim guase internet afidie so entino ye ne ano Azim ekodi dwuma nyasem ketwa kono the World Prayer Ministry Tech Botanical Gardens ho na omobom paye eyimpaye efrise krupo twediampon waye kukurumuti untumi san ho emopo de biarada na saa po we no opese wo bo na opese wo sane ne mrem na nyoma konka no so ahema no kobidia age say Apostle Alese Champion ade bia adane emponkyere wo wabrabom na adane nkonua no Apostle Alese Champion nam Yankopon asem so ene empire boy mu odene ene akwankyene ya mu de die ya ene betumi ama watumi akonkan na yeso de akoidie the World Prayer Ministry Tech Botanical Gardens ho ene obompaye Apostle Alese Champion ene yeja ha ede amano papa memo akwaba ya eja bibia boko de eja na domode a che le danyame ase wo fosu Aboagye me ne mapamfo yakramo ye koidie na papa over to you Noki Amen. Amen. Yada nyame ase se ene den so wa bi kwan kese amaye. Amen. Ewo Yesu dimunti. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Onyankopon ba nyame nsira mu nyina. Eni apani so Oforisuo nyame nsira wo. Amen. Se ene de abie kwan so amaye se ye meke nyame asem. Amen. Amen. One wapamfo nyina
Awurade nsina mo nyina wo Yesu di mu nti amen. Amen. Hallelujah. Amen. Yɛda Nyankopɔn ase sɛ Awurade ahwɛ yɛ so. Yɛda Nyankopɔn ase sɛ onyame abie kwan kɛseɛ ama yɛn. Na ne dɛ wɔde yaba beduru ha. Hallelujah. Amen. Me ba tie sie trase. Na dwumadie kɛseɛ sei no yɛhyɛ a ɛyɛ sɛ yɛde Awurade din yɛ dɛn ɛhyɛ. Hallelujah. Amen. Si utrase ne ɛmɔ mpae. Onyame a woyɛ kɛse. Wo a wofiri titibere mu yɛ onyame. Na unyuma entwamu da ensranka wodi ne dɛn. Amen. Sɛ wodi nkunim ama yɛn. Amen. Awurade yɛda wase sɛ wabie kwan kɛse ama yɛn ne dɛn. Yabɛhyia wo Kristo wodi mu. Amen. Yɛbɔ mpae ɛnɛ da gya dwumadie nyinaa hyɛ wo nsa. Amen. Ɔkɔnkɔrɔ wankasa ɛbra bɛtena akyi. Yɛsrɛ wo sɛ bɛyɛ nsɛnkyerɛ ne bɛyɛ anwonwadeɛ. Amen. Adeɛ nyinaa wie pɛ ya yɛde aseda ma wo ɛwɔ Yesu dim nti amen. Amen. Hallelujah. Amen. Yɛda Nyankopɔn ase. Yɛda Awurade sɛ wabie kwan kɛseɛ ama yɛn na ɛnɛ da yɛtumi aba bɛhyia ɛwɔ Yesu dim nti amen. Amen. Yɛnɛ yɛwɔ nsɛm bebree ka wɔ ha. Praise God. Hallelujah. Ɛnɛ mepɛ sɛ obi a wɔ ha ɔma wɔni ɛbrendɛ sɛ nɛ yɛwɔ mpaeɛ bebree bɔ ɛbɔ. Nyankopɔn ma a motie n'anwum Apostle Alex Echampon ameda the word prayer ministry no kasa amen. Amen. Ɛnɛ ɛyɛ na no na kɔfo bi complain sɛ ebu wa no mo take care mu na ye number no kɔlɔ mo nsan nyɛ den enka amen. Amen. Obi wa no nipa nyina na timi hwɛ Facebook nyo nipa bebre na timi kɔ YouTube nso kɔhwɛ kasa amen. Amen. Eti ebi apɛ me number na 0244 844 917 na adeɛ baako a meka ɛkyerɛ mu nyinaa ne sɛ yɛwɔ dwumadie kɛse a yɛbɛdi ne nawɔtwe a yɛkɔsimi ɛwɔ kuro yɛ friend sɛ Tech Botanical Garden. Tech mepɛ sɛ obi biara a ɔtie bibiara mmɔmmɔdene sɛ next week ɛyɛ revival yɛyɛ ne Tech yɛbɛhyɛ aseɛ afiri nyamboa Wednesday a ɛbɛyɛ yɛbɛhyɛ aseɛ Wednesday, Thursday, Friday ne yɛwie ɛkyerɛ nso Awurade de nkwakyɛ ya ɔkyerɛ nyamboa a ɛyɛ mpaebɔ dendenden ɛkyerɛ yɛ ayaresa som amen. Amen. Program no na wo a wo follow wɔ TV so